And na ya bosomi kuri de toso dumiensa. Mfimpinu ene aduonum nso ena ye wei. Shade nso se dwumadi ayedie obete yenka eye OTEC 102.9 FM ewo YouTube ne so. Sa wuko YouTube so a eya hwehwe OTEC 102.9 FM. Na wo hwehwe na hunu a ye obeyen se obe subscribe to yem page no. Sa abrekro na amu no o subscribe e no beboa wo ema emfonyini any videos ahodo a yednam no do ani krotua usi besem sa abrekro na amu no wadwenkyere a wo no obeto amane yen ewo YouTube na se comment yen sa bekna ye beje ye bekenkan ne kama amo manfo nso ate wonka dwumadi ekro ya wokogien radio so ayedam dache hima radio wo Denmark yedam afe ya ba wa radio Amansan FM Patmak radio ni Breni radio so UK ena Kings radio ewo Paris France abruchimani mu ho nyina nso yedam a amanfo hwe ye live na wotie ye live enso ewo ho obetumi nso sando wadwenkyera ba ewo Asem Beba Dabi before number de so eye 0244 211 772 0244 211 772 me den de Krobea nana Yaw Asante say ye normal message and now WhatsApp message o de ma yendo aye beje ye be kan ne kama amo manfo ate wonka emprempren akwasua je wa akode papa bi ene ni nuaba afihima aye krado a ye bawura Asem Beba Dabi kase ye bopono ne so awiabrei bema ne so ensem ben ene guso anuanom nsom akra ya som na ene awiabrei ye nchiachi tiefo nyina ensem awodo a egu Asem Beba Dabi kase ye bopono no so no eche kurei emu awrawosem se buburuja na ye bekọ ahafo jasikrom arawosem wafiro ba ekire se akoda bia wonya mfihia no edu wone ne wofa won makoso mkwa kwati kube abusuafo arawosem ekowie ekire akube ne ba ko atifiri soro ababo akoda ne tirim amase ye kasei waye nyamedia abrantia bia wade mfie aduanan enum sabra ye kase akronfa kotutuo dia bono na asemo yasi ewo tifi epoye emantemu na akronfronfo koye won makomo ho ewokunsu ama kuyani bisi kahwhwiri dia wakwakoyie won makwakwache ne wokwa so agene nyina na asem na koye asefem sem ye bebom ade akere mu abrantia bi nso odi mfie dunkuno sabra ye kase wodayare sabia abammo bi akwakwache na wone seka afa no kada ade adwane afoforo bi ka wenum ho ne ade beso mo sa Asem Beba Dabi kase bo na nyumakuo bi adoroma na won maso asene yemfa sedama wonom awie yi se obedi dia ma ho atosrade ne bekọ na afa moja etimi adiafu sane woni padua ne mu a wohia atadwe sam na ade atache wate kovi organic tiger nut powder enono na atadwe sam we ne dwumadi a edie no eburadwe ne ntiase so esan se eya atadwe ene yazam yadane mu yasakra mu aye ne powder edi abadwama so wutumi de gukokom anase ensuo de dede wo pansu a segu anum na mokono saa ne bonsuo gu so ne nyina etimi fa emane yeye abatan ya mo mankoda nofo wedi mu die mu a wonya bi na nonom saa no anufuso ne hyehye ama koda ne nyine mu ye fe esa bia adwene mu nso kwadu sa ba center so ame macro ABC Mato Patase Fredmans Dr. Mensa wasankafo heba wa Bepo Junction ena Tech Junction so Wisdom Amache ewo honom se wokọ poku trading chawo no mu a Hajia Aisha wajenedwa ena bekwai taxi station so wofata pharmacy wono nso ewo ho monfrera mpani dodo mu ntu wa 0240 602480 ena 0206 335311 Vitamoc wase aduane ankasa wo pa no dia ede na hode wo ma sabre dia Vitamoc na mekanfo ede ama ho yankwaya no dia dia badwa so no se wono ma wonya calcium potassium vitamins e mafrasha ase so mo aid dia fa Vitamoc eka wo mo aduane ho ba bia tonto ano dia wo mamu bia won sabeka bi wo so pe Vitamoc double choco energy regular champ enafe Vitamoc banana Wayne nyumaku ahodro ya won maso asene enawia brei enuanu mienu ene yasinkunya medi ene akosia eje wakode menimenu aba afihima ama afriye afi ensem nini Asem Beba Dabi asem no anya wiedru na kan ye beka sebre ye kwoma no so na ye ne yankasa ye nipa na nakwasi wusu echan abonkomo na rawosam ya sebre ye saka efri ahafo jasikromu bano abusuafo ano hyepa akoda mobonse
abaya akora yankaja ne no fo ahyase ye dredren kakra obaba huru kukuo mu ne ade ade amọ maame akoda nyanya mfinhia no edu na abeto dwa se wone ne wofa akwafuom se won mo kwakope ku baby na won matia ba bebo se ne ebeye bibia hoɔden ne ade betimi akoyie ekowie akire ku beni ba ko atia bebo akoda ne tirim se ye kasei waye nyame dia amidu zinabu ani akoda yidin na akoda no ne papa ne nana kwasi wusu acha ya ye kan wasem yi obapannua no ye ko ma no so na ye na kobo enkomo agwasi wutimi nkan ya mu ho yes na akwasi ya ma o shedin so why oh mate wadawro ma boye ne kyerɛkyerɛ ye mu asɛm ne ko sisɛn ma me nyansiesie kakra eye enuanom emienu akwa ese wei bani na omokoti kube na asase mu siye enti na enye ne wofa na de siye enyina ne se memene da no wabra na abobebe se dumienu ekro kube no kura ofie yese wo afumu kura na ose eduru memene da se ya na ayi oho ene ade nti ebusuafo ja wonom honom eko ayi na omotoatoa enkonya so se baako entikubi na omommonwe na kasare ne nyemu de na otikubi no ye panisin wonom oya bemu ya na ne afi kakra wonya bebe se efie edu enum ti omotoatoa enkonya so kofa kuba ana se so de editikuko ni bie se obeti na omabori ti otikube no bi ehu de eye ena ebebo zinab amidu mitrim in fact na penibia nshede ni honum enti amoye se amobebo brama amanfo aba after this close de onum se moto no mo de djuma ti obi di moto be fa no ade ne ko clinic bia e wo honum na clinic ne yeso to mo ye se omuntimi ti eba ne sa na wase wo de ne ko krokosium ahafo region go so ani krokese ti o mo de ne be do ye that time no nyina na ja meso me di mu akotene pa sebebo ama ene ma timi akonkan ampa ye de ne ba go so government hospital so ye pe ayarehwe de amano enu mu no na emu ye den ebe be se 2 hours time ne mu ye den na mo yese da bi omuntimi ntie momodin ase yedene beba konfanoche aban aya sabia na je se hu akohia se ehia contemporary antem ka yibi ambulance no ti o mo na yese o bepi bi kura de amayen ama yetin zinaba so mo frefre ya se hospital no so ambulance no aye ba akopɛ na e ho no ha ba no kura na e ho no no o mo se no akodi sankore a efefu no nti ye hu hwea nya de a ebetima yeyi nti ne twa se ye kofa taxi na ye de akwala ne free goso na ye de ne ba konfanoche aban ya sabia ti ye de ne ba no awa with say taxi from goso to Kumasi de enye easy sa ti ye de ne beduru ye no mo ka kire se akwada no oye nyamedia akoda yi a wokoye no wokwakoti kubeyi nipa no ne koye no ne mfie ne ye besei oh de na o tikube no ne mfie no bebe 15 years and de na ne afi ye kube no a na wote afiri soro ne bebo akoda ne tirim ana afoforo bi kura esen ne baabie oh da bi ye kube na otie no ana ebebo ne tirim mukodro clinic hono no why na ka kire wo se ambulance no ekofa funu nti no se ne aye nde kire taxi se wonim se critically se wo hospital na se mu ode ne refer wa ambulance na bo se ede wo kro nti doctor ni ba ko a ono be hwe akwada no ye se wo da bi ho no mu ntimi contain situation no nti dem padem ko konfanochi aban aya sabia with ambulance nanka ajanke de ne ba
nanka nurse ni dukura te nkyɛn na so oxygen bi kura no be ma na no mo de ama no tie no mo aye hyehyɛ tie akyire yi no mo ka kyerɛ sɛ ambulance na ɛhɔ mo no boss government hospital e ba akopɛ na dukura no akɔdi sankore ya ɛno ɛbɛn kukuom na nya de ebitimi aba bɛfa yɛn ɛde akɔnti sɛ ebitimi a yan kase nkɔhwehwɛ ya ambulance mfanko anaasɛ yɛbɛfa private car na wɔde aba na hɔ nso no ɛnyɛ yɛ sɛ obetumi anya saa private ambulance si bi ne ade tinatwa ne twa sɛ yɛkɔkɔfa taxi na yɛde akwadaa no ɛba na me eba sa kra me busa yi na me didi ma na mo kyerɛ sɛ saa ambulance ne kra no ɔmo de fafunu duru bebi etimi sɛ nti bia betimi aba sɛ asai nti ne bia ɔmo ka sa asɛm no well na ja ɛyɛ ne sa sɛ ya anti asɛm ole wedi monko sabiem na akoda no kafro o maame na opati ase obi ati ase ono nko na maame ba na Dabi, no nko na o maame ba. O mu ye be sei. O mo ye 6. Sesi na akoba ne sei no hye be na mudi gu akwan mu ani yi. Hye a ye de gu akwan mu no, sɛ de nananom hyemefo amambe tie no. Ya ye krabre aja ne kwan. Sɛ de ye ka no ala ya ka wo, na me na ye. Enti ya ye hye a ye ja ne kwan. Akosi monko se why monkafra kafra so hodin ayi akosi a we de akosi ku se akura asiku be de ya na eto de bia de ye tenten ne nkwada nko ho ena kuba a wo betumi de de editi kokoo ya te de untumi hu se kuwa eye kuba a ewa kube yi kwasi etise nti a kubetumi ti free soro ye bebo akwada tribu akuno. Oh, men can say a physical baby and then yet kubitin peace. A name of 40 year beer. Men can say, Mamma fa will take edit and then to home. Say, will take editor Ginasia, Nakubinaswa, obitin yati, obitin in Sakurati. Sanda Kubino, Memfan is a letting king at ye. And I could say, Kubenua, a tea yabba quadani trimuno. Kubeno ne kasia ne te sei o de afamin sumiti ya mfato ho enruti kubeno enruti ene tumi ku akwada no but ye nim se ne ku no ana se bia delayance bia be mu na eku no de memi susu ne se senka eba ye no nanka bia ho no ye nya edi ntemu a nka amanesa o se free ahafo ayomuso eko jesikromu no ekwan na nyina nye nti ebra omo refer ye from jesikrom clinic no ye de ne ba no edile kakra eno edanche edine beduru go so kra de omo admit no na omo guso omo hwe na omo ma ne nsuo ene ade nti ho nyina no okeka no pa omo ka se omo ntimi nti ye be ye enkope ambulance mfamra no me so mo pe bia ma yom ka se o mo so ambulance ye ba ko he na wo hodom na ne so akwa ko di sankore a o ko fafunu na ko ma sa ne mo we ba ko be ni de enye kase bia o ka woni akoso aje wa ko de ho ne ntiso enu akoso akurati ko be ni isa aye de nsuo wom mi amiti so sna akoso ati ko be ebo akwada ne hen o hwa ebosane efa na so ho enfa se anhye da hwe na pampa mu pa nemum ebosane efa na so ho sa na so benkum no na ebosane fa ho ade we die mu ohwerem okay akosi awie akosi mi amfa wonsi hawaii me da se abusuafo wei eye nana kwasi wusu achawo ena yete ne nkana ho sam a atono wonuaba ene se wo mkwa kwati kuba kube na kwa akobɔ ne tirim ama ode nam so afrimu abusuafo ye kwa atifi epoye emantamu na eye na suam eno no ewo yuyo mensin mu ena yedro
Arawo sama yensa ka firi ho kire mu abrantia wadi fie aduanan enum nipa bonfa kwato ahye ne so atutuo ama sabra ye kasai wada yaresa bia doctor for ehwe no na abrantia omu kire mu a national fuel station ena na wo ye adwuma enti omu kwa akoro no bo e wo ne nchen wo bu bo ne tuo wieye no ena gya wo mo sade ne to ho no mo efa sika na sabre no fuwa no wato nyina sika ede edwane ye dansini asem ne si ye na wogina ho no ye ne no ekasai muma yentie Omoya miansa menu kuta etu ba ko kuta je won kuta to ne be so boy ne mo gidigidi ina omo amoka na yi sika won bottom efeke wa tonfo na sika won ho to wo ma ne ti te omoya moti no opie bai to bai no na se gam shot be exchange of fire anti po sa na mo di bo what man no ebo nya omo etwa ba ko ensa etinti ba ko efru ho ba munya umutimi kumotmano baboa ne dia no ho anka di watiasi boa ne yafeno Mahama Steven ya na woto petro na beji ne sikam ena wotmano edindi Ezaya Nlampa no 45 years ya makunno e 45 years wata say ye juma no fili this no ba ho yes ni nto ya juma ho 2 years namom wotmano nto etu no so eka o mo na ba kunsa ati afro ana omo ati asinwuru mu a omukọ obia nimba bia omo wasisia nti the body no ko BMC na Lagos Baptist Medical Center aye North East Regional Capital Abusia for dancini a wagina ho no na chechire musabre kasai bamboni na owo na so na oil fuel station no wono de wafiri mu na yene pump attendant no enso ekasai. We were just sitting at the station. All of a sudden, we just see some guys around us. So they just came to help me and say we should walk in and I will show where the money is. So when we get in, we were 3 there. The 2 guys, one was holding a gun, one was not having a gun. So the one who was not having a gun helped me and said I should go and show where the money is. So when we went and we were searching for the money, the other one was there waiting for us. So when he asked me to bring all the money, I gave the money out. So when we went out, we were now going to where the security was. And then the security and one guy was outside shooting each other. So when we just walk in, the security shoot the one who brought me in, and one of the finger was cut off. So by then, the guy, he pushed me against a wall. And when he was now timing the security to prepare himself before he go to catch him. So when he went, he just went and catch the security. When he tried to push him and collect the gun, the other one standing by me just shoot him. We were the only 2 people, myself and the security. When they shoot him, they just went behind the building and head towards the forest. We didn't know whether they came on a motorbike or they just came on legs. When they left to the bush, we couldn't trace to find out where they were heading to. But unfortunately, when that happened, I escaped. So when I came back and the finger was lying on the main veranda. So they took it to the room. But I didn't know the one who actually picked the finger to the room. I came and saw it that it was lying in the room. Yeah, just this morning, our director called and find out what was the incident. So on that moment, police came to see how the incident was moving. So it was the police who sent him to BMC. The station is locked. They were wearing some masks. Abusia for abrantia anadrono na wo ye adwuma ene no ekasaye no akronfron fokro ye won masanso atie sikunsu eno ewo afo no south mansini mum na kokokwe ni bi friend say isa eno mkoto hye no so a ese mekase ni sika twitwiri dia hodro ne phone so ane gitane de ni nyina won magiko adehye no ma won mkoto so ene won mom ko hu bi no ekire mu se sa kokokwe ni ye friend say isa wokoyi sika efri office ntuha na sa akronfronfo wo mudi ne ntenta enti won mu fa taxi na won mu hia no na se ekoba no sa no omukobo mpunimpu odwane yenyeye won so osan na chi yenyeye eno mde nam so agi ne hu sika yensantwe ni Ebenezer wusu ansa ene amane boni ya wo ahafo anosaw timansini mu na woni dance ni friend se kwaku ebonkomo e ma ne chechire ensemu mama yentie no se ni ofie na ga ne frɛ madam fu bi se onfa moto me fa nko akura nti me na me kwa abonte na ga ne se ne me mfuru moto no nti me dura abonte wa no wasi me preko no mko tie na ya fa kwa se kwa kofa no koko shere ho no tie duru kwa so na taxi bia park agina ho no no so ba no mbu science o ko no si kokokrum na o ma ne fo e car no to mo fo car na ga ne ka yen se onyina na o ba be fa no
ti taxi ni 2 ba nanim o try kakra no o gina to gina na Ghana ese wo si wo yi ni no ma ni bi esi fom na aka ne bag na sika wo mu to ese wo yi na na ase omone ne place wo kanim omone ne place ntimi kra na me twa me ne me hu na me de be si free moto no so na me ese me call na nkofo no minima de kwenti a omone Ghana place e bia mo akromfo timi ya duru ho no na Ghana ye de driver ni 2 car no ama me kra me de me bo driver ni kakra me bo no to 2 car na Ghana so twe bag no na ye se o ma bie bag no mo yiska no to twe bag na scan na tugu abonten na de car kan de omo so omo de call ti chesi a ye hu car ni bi o omo ye jini de from be 25 kono 25 omo shada nyini bia sa de nyini bia mo bros bia according omo antwese kan say on fine because otena kan ni mu no ti no say omo otikan ma we sipri kwa na seat ni miamia omo ti say ni nyina na omo de no mo bie bag ni scan enti yenye ni yegina aka ne dia omo de ni dura ni ma ko mu yi omo ji ni sika nyina na say ko no mbe preso ama omo akuno sa omo ni patre ene woken na woken achire tu ana ni mu driver ni no ede mintimi hu say omodi na chi ana say no mo tetena because e duru wona na ka no so duru a omo ede omo fa no e duru wona e duru na nwa bia no omo fa no yes ono na nka mo ko fa no ono na nke ko fa no na on na frɛ boy ne so me fa no ko akura one boy na wa akura ti boy no no onimu no na frɛ so ngom me fa no ti e duru na ka no fa no na chose ne asie no wei afri afo no south mansini mu ene sa konfronfo so akodi hodwuma sa yenkwa epoye mantemu na brem ene yedro abranti a wadi mfie edunkuno fata omoro sabra yakase wada yaresabia a doctor fogina no so ehwe no na abranti fata omoro okada ena wotwie ena abranti bi efe ne se kwame boama enso ebefa ne dropping se wonfa no enkwa baabi womonam kwanso mo ekona ene woso wonyina na wonya ne ho yie abranti ne gina no aye ne ho yie asase kan hye ne ho woyi sikan no an mfise so emoja tu ne papa ene woda ho no mo a eteatem wonya boafo bi akopem se wobi twamo ene ho sa abranti no wobu ahwe a woda ho no mo ansana womoma no so akọ ayaresabia sabra yakase aposifo abem ema branti de yatumi akwakokyere na abrem aposifo ene omo ya asem no mo ehwehwemu na branti ne so tete no ene wo kyerɛkyerɛ mu de ebaye na so kyerɛkyerɛ na branti eye kwame boamai empotam won ma wote de chesamanfo okada pragiani ade enko a ehwo awiawi ho adwuma ene wo ye ewo mpotam won enti anche bia ena aposifo kyere na sabra yakase ye de no akọ eye court electoral commission one mo kwabata bie wo mfimfi mantemu ye futu e won so akronfronfo akwakodi won mo nya ye pa na wenu wo nam enipa enan enom kodi won mo se adwuman na won mo koduru ye no security guard no ho no Nicholas Mante enom di kan akoto share no sugo kane won mo kwa na ye se etuo hye no nti mo di kan tututuo ne bia ena wo mo de akwache krache no wo mo kye no a ne nsa ana wo mkyekere bo na chie kyekere ne nan eso ka ho na se wo ye no ho hwia enya de se betun aye etu a na kita saa bamboni no wo mo san so ejere ka ho ana mo kyere se ba bi ya laptops ne ade ahye sika ne ade wo nkyere anya saa de wo mbebo ne tuo de kuno enti wono so pane nkwa ena ono aduaduamu a ekyere wono ba bi ya laptops ne ade electoral commission wo mo de aguguo eni so wo mo koyiye na wa bra konfronfo no kowieye no OTEC kasebo yebo modern eni Nicholas Mante ebon komo ma ne cheche mu sene asem no esiye esa on be shoot me in fact hono mi yedin hono mo se mi ngura mi da mu da wona mi fema ni mu butu fom na me ye ne sa na mo de me sa college na mo chichire me sa na mo chichire me nan na mo de matade te hono mi na ba ku gina me so na on bi sam se scan we na mso mi skade mi miska bia ho no me se dynasty one den the womb na me se anu mo dia mi mpanifo na community anu de mi nim ana me se okay omo ba de hono ma na mi so mo atu atena okay me da ho nto mutu tene de hono de ma hu nti emu a kwansi ne ho ana ba kwa be gina me so ba bia me dan na security room ho
na train de omo ha no mo operation nti omo wie no be 3 hours omo ansa ne me da wa na me a metimi prayer atete me ho nti me ba ya me ba office o na je say madam office o no omo ayi nyama o ho no matutu ne magu basa ama omo fa laptop any television na safe bi so isi o no omo pagya ba enimu o kakra na omo ye so be break ya still omo break here omo hu se sika bi anim no omo jane awusiofo wei aye Nicholas Mante electoral commission one office won fifi mantemu ene sa confirm fokoto hye won so a wacheche mu ade akire yen ye kwa amahodo so ensem Nigeria man mu ene ye dro abrantie bia wono so wadi mfie edunkuno omo ye gang kra baako 17 baako 7 ye 18 ena baako so 23 26 wo mabra ba omo bonya ne se madros no mo ba wia wobi ni made kodi a omo de madros ne eje ene wusisi a wa no mo ba beyi wusisi a ho no ma na o ma ba beyi eno na ne nam so ama abrantie baako ka ho a wono wadi mfie dunkuno eye chuku aposifo tumi aso ne mu na wabobodin se ene ono nko a na eye wo mu ye gang eno mo fa madros no ede ba de no mo de dross ne ekwakoya fe na aposifo etoto na no na wo ma hu na de kodi apote pa e wo mo de eye dross no ekwakoye no esiye ni ono mo boa ye ode ne ho kwadwa pia yo won bibidie Evans Aboaje woni nua set party wo yo mofem de eja Sam enafe Isaac Nsia Foster international journalist wo nyina anko enye yemu Kwame Ageni Boatin na nakokoto wono so eye na fem de bi ede boa ye na yensemfo panyi Ofrajon entwibo sia kon wo semu enuanu mienu ene esi nkonya wa bra kwasi wusu a chawo wono so eka ye honhom fem ene honam fem medin ene akosia eje wakode miniaba hema ama efriye nana okay 102.9 FM yadamase adofo we ye akosia je wa akode ene afehima ena yate won kano Asem Beba Dabi kasi yabopno no ena ye course so da wiebre mu ensam hodo egu be ma ne so no afa na wode asom no diaka eye de ye di besua de na yasan ede a kyerɛkyerɛ ye ho nso ade ewo afidi kasie yi so na de wo beye eni se dwumadi a ye die yi ye wo adofo aboafo a won mo ta ye kyiriye se ebra no no ye mra ne emesua de na yensan so enkyerɛkyerɛ ye ho ade ye wo Dawood 360 capsules ya eye Dawood Scientific Herbal Hospital for ena ede aba na saduro yi eye topa ya so nya bi na so bobo abema ema wudi mu oba usisi yade ne be ye firi hwa mo anyu ahoto Agbeve Herbal Hospital elso eye asoye ya so otutu wanamo na se oba ye beboa wo enioma ayenchi no ahyew ewo obra bonimu anase wo mponimu no ebeyiri nyina firi ho ama wo mponimu ayedin ama ho ato Agbeve Herbal Hospital ye de nuraba unya bitwa eno nso beboa wo ena police ni yaduro no Imboost Herbal Mixture eno nso yaduro aso onya bi na so no no mo a eboa ma ni padua ni gina yade ntumi mo bobo basa da ena ba Herbal Center ono de enompe enkasemu dwuma no odie enti se wanya chimato bi ewo wunompe mu a o de ba bedru ba Herbal Center ye betene te adehye dwuma de ne ye live ewo ye YouTube ne so uko YouTube so a eya hwehwe OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM na subscribe ene emfonyini ni videos a yede nam nyina na ho ne yede befa wo de wani krotua wisi besem bi ma fidie na ya na me basisia hello your friend is of mama na Hayford me yen century me say actress and then you ma hodo pii keka ho and na madwuma denti ma po me den ho hia me papa na se bad ma po me den ho dia and one Jefax mixture bonje Jefax mixture nti minisisi yare bia eye so flexible baby I will bet to afa bia mitimi tina pabwa tenten so just say Jefax mama your best mu akasa minia bema
ebema wo so wa ye be mama pa senti a meji Jeffers mixture tumpre ko pene say eduro no hote ye de afa abefo nimdie kwan so eni fidie won suom na aye ne friendship kroje ye no nti mayeresa de eno wane Jeffers mixture edure wo benya bi wo drugstore eni herbal store bi e be na momitie enye ma pemfo oba a o ma kwale no fo ana akwala onyenya enfie dumie Jeffers mixture papa Sahara misane ni tea capsules anamu yade nyina ba jane come on dear menkasa e kama na mebo me de e kama no kure ni me aba akokora fi school abama so me hu no ne so atre na me de na ye o na white ye o no ansa no kasa ase ohu bi se ka no mama no so akoto bi ano so de ba ko bi na ano ba so se don de ye spase na ya gulo kakra na e jo sa na mo chimi ni na be so ana e ni se bi fi na so obey shevia na de munia me ya adu muni singa ka ba na me so he ba no se ko ba mo je ba ona na mi ba be so no me no se donde ba Tata Sahara misane ni tea capsules anamu yade nyina ba jane Zahara Nrupai ebusu wo oman mu herba pharmacy ne chemical shop bia freyen wo 0246 348334. Every day brings an opportunity to prepare for the future, like giving your child a better future by enrolling him or her in kindergarten at the right age. No excuses, no delays, no fears. Leave no child behind. Let your child start kindergarten at age 4 for a better future where they realize their dreams. Leave no child behind. Enroll your 4-year-old child, including those with special needs, in kindergarten now for a better future. This advert was brought to you by the Ministry of Education, Ghana Education Service, and in partnership with UNICEF and USAID. Never be my betting so mommy. OTEC 92.9 FM. Aye, come papa. The wood ointment with the true year. When baby and I ya a bedroom from Queer African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Beba Dabi. A queer for our quo fuma bano wabre. A fra for our quo epo a bano wabre. A dready for our quo drama bano wabre. A dropper for our ye gears a driver na wabre. A fitter for mason for Ubiasa Sabro Hano. Make a wine. Would you Vienna with the wood ointment to cheer? Who down better. Mirror, maybe come Mrs. Nimiko to Jenina. Was this in Pody and Yona Abeka? Midby coach Hojira. Now do want them. The wood ointment. Our pharmacist herb and chemical shops. Titru, King's Walk Herba, Okaishi, Dodua, the Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow. Any offense back. And what day immune system or Yankopon, and you're ready for Yadmusa Moya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabribia. Ya Yariantimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, Dodua dance say, and Yarwa who ran Nipa and Yina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a whole car. No, Yamwa suing Yano, a boy who buy every home. And now Ompa, Omwan Yarwana Dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Momo who are deep in tea. Ya Omuntim Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kaisi, and you are may move Bia Yato in Ro, at 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jadi and Cratui Majiatu say, Mississippi, Emwa, na me kwachi, shime, my betting so edimi, oh, Kafra, kum yaw, me brema boame, would you buy no one to me cry? A Mary Life Spine Clinic, and what I'm calling you, a Mary Life Chiropractic Clinic, one Federal, and yes, surgery some cry. A can who say ya, no me woo. A Mary Life, or Babrow and Tam Crab, a banded pain, hand pain, waist, tight, foot, and shoulder pains. A woman, Yana Wonsa, and now one answer it, a better pie, kotojo, when I and our hip your ya, a nerve problem, and to me, yamwa, me stress it to me bad.
stress management, scoliosis, spondylosis, nomni adia. We hear Dr. Ademafo. We hear Amerilife Spine Clinic. Dansuman, Ave Maria School Junction. We're by Side Pharmacy. So, Padaso Estate. Mango down. Only Abofra World and a bone. 0559 724464 0559 992655. Amerilife. Obi benya wa na free ade e na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos aye future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Diane ye. Ewo twenum. Osenkafo tinum chichemu du watwe. Ose asese nipa wudidie. Na wonom na wo bre so mfa so. Na to awi afama me. Fato adie mu mame. Na menka wa ba kosem bi. Odifo bi. Osuma no nko adudumade bi hye wonsa. Yodi ka ne efe no Rollins. Di otoso mienu so de kofo. Di otoso miensa na asema areho. Ye hu kwen ofa so wo enti ambese meboni din. Enso efri ni efre. And the otoso no ye friend Mahama na the otoso se sie no a wodi dwuma ne friend Akufuado na de no de kofo no oba obeye anwuma mpebre ono na the National Health Insurance baaye oba akwa no de Mahama no nso so kofa confirm free sirem baaye ye hu ba bia confirm ne faaye say ni otoso no wasisha bobebre. Was one village one dime, so ye hui. Ba kopen waye. Any so mamma friend ko suku free. Akonyane so de, any we are see a hinienti. Your coffin confirmed by any person san ba akonyane so biem. And so the off or the free SHS abano. Ono so yire ne temu. Na dani dra ni be hu amaga. Mami. Me so say you knew me bia you know who na ye. Asem Beba Dabi. Wayne ya twawo. Akenka we ya twawo. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi o. Akenka treba busunya se. Wonya me sunsumo ye be kan ya. Asem Beba Dabi o. Ano na sawa ma. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Samoba. Ano na within the Ewa, when Yamimu Yankopon to Trubun so bad, ya when you're ready. Asem Beba Dabi. The man come and then Yankopon Kwame Asasura. When Yami and Yawani, I mean, OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi.
ɛnyɛ onipa adwen ɛne onyame n'adwen deɛ onyame aka afa ho ɛna ɛbɛbɛ ɛmfa ho ɔhaw ne adwendua wonam sɛ onyame atumi yi Joseph afiri efiase ɛyɛ no ɔberempɔn dea ɛneɛ saa nyame n'aso bɛyɛ wo ɔberempɔn Minionu nimsa watomi Nakama kowu wa Pharaoh se Atafu nimsa woyemi Woyemi amama si asikra Nasudio nyami akafa mi wano Otafu tumi pipata Wasuso nyinara yaka Wadani ninomi amama yesira Dio nyami tumi yanye Nisanu nyuma numimye Otuni bwasyo Oye ne fe Hey Yeah Asem Beba Dabi Kabaya Dalaba Asem Beba Dabi Mizanu nimsa watomi Amako wa Pharaoh se Atafu nimsa woyemi Eka woyemi amama si asikra Nasudio nyami atrefa me hono Atafu tumi pipada Wasusi nyinara yakwa Wadani ninomi amama yesira She dio nyami tumi yanye Nisanu nyuma numine Otuni bwasyo Ewurade Nyankopɔn nsa no nnwuma yɛ fɛfɛɛfɛ ɛna wie mu ma yɛ nyinaa yɛ nkamom na yɛ mmɛhwɛ de Ewurade Nyankopɔn ne tumi yɛ ɔto ne bo ase na mmom ɛyɛ ne mmara no nso pɛpɛɛpɛ no wɔyɛ no wɔ enti sɛ onya botrɛ na sɛ wowo brɛ ne nso ya ɛnya deɛ so wɔde bɛma wo na mmom ɔtwɛn ma ne yɛ fɛfɛɛfɛ ansa na wadane agu hɔ no wɔde ama wo awiaberɛ mu ma yɛma yɛ nyinaa yɛho yɛho aha awia yɛma yɛ nyinaa yɛho yɛho akɔ aba yɛma yɛ nyinaa yɛho yɛho nso afiri nhyia pa soronko kwan so de ba 102.9 FM so mommara ma yɛ nyinaa yɛnka mbom na yɛmmɛhwɛ de Awurade Nyankopɔn tumi yɛ ɛnɛ wayɛ ama na yɛ fɛ ɛno nti na nnɛ me no mmienu asɛn de ahyia bio no sɛ nkɛnyɛ fa ɛnka yɛntumi nhyia bio enti sɛ wahwɛ yɛn so na wɔde yɛakɔ no wɔde yɛaba no ɛno kyerɛ sɛ wayɛ ama na yɛ fɛ awie mu ma yɛ nyinaa yɛma yɛn ho aha na yɛnka mfa nkyerɛ yɛn ho sɛ deɛ wahyehyɛ sɛ ɛmmra yɛn so ne ntumi mmam adwombɔne a wahyehyɛ sɛ ɛmmra yɛn so ne ntumi mmam ɛdeɛ bɛn na Joseph anuanom amfa anyɛ no ɛdeɛ bɛn na wanyɛ no ɛduru berɛ bi yɛka ne to amena mu kɔka kyerɛ papa sɛ wawu ne nyinaa ne sɛ yɛtwa aboa mo gyaa de gu ataadeɛ mu papa gye de nya awurahyɛmu sɛ ne ba neɛ wawu wakɔ akɔdadee afei saa papa a wɔgye dii sɛ ne baawu no ɔno na wɔkɔ yii saa papa korɔ no ɛne n'anuanom firi wɔ haw mu ɛkɔm kɛseɛ bi baa na yɛ saa dwoya a yɛkɔtoo ne twene amena mu no ɛyɛ dwoya a yɛde mogya akɔkyerɛ papa sɛ wawuo no saa berɛ na yɛatɔn wɔ kɔnkoasom mu nanso nkoasom ne nyinaa mu akyi no wɔtoo ne bo ase no ɛnneɔma nyinaa yɛ fɛfɛɛfɛ de maa no enti ɛnnɛ deɛn na wonam mu a wotoo bo ase yɛnyɛ yie wotoo bo ase yɛbɛyɛ yie o wotoo bo ase yɛbɛyɛ yie it is just a matter of time adeɛ baako ɛsɛ sɛ yɛhyɛ de nso nie sɛ this Jesus by our patient yeah to the pasia obesi no bebego yes to the pasia obey ni na bebebe oh to the pasia now was no bebebe enti wo
obeshe ne fefefe no de ama it is just a matter of time ade ba ko esefata se wo hye ne nso ni se here any there ayeti and a difference so wo best spell here tinka ho no mom so best spell there tinka ho and before you can move from here to there the difference is T and the T is time. It's just a matter of time. We are yamaye nyina ya ho ha. Din the Krobea nana Yaw Asante oji amani e apese makana nani. We are yasende ahia wo na ye de Asem Beba Dabi dwumade no na ebesom. Dwumade yase ya adesua ne ade kire enti awia ye hia ye besua de besa kire ye ho nso ade na ye dwoada na ye bosom ye dikan yi da tosudumiensa emfimpinu ene aduonum ne ye we nana mpofo berema agenadwa akra mpofo attention. Very good. The difference between here and there is D. Until you are here doesn't mean you won't get there. You will definitely get there. Yeah. It is just a matter of time. Yeah, akra yenda nyamia se na wo so ase e we break akra ade ade abedro ye nyina ye ba besom na yesua ye ho ade onim se enipa bebre enya time emma wo mo ho na eno so nti ene akukuhwi ase a enipa bi edie enipa bebre adwuma abowo mo ni nyina ne se omu ni bre enipa bebre enya bre se bre bi betimi aba enda so betimi awo ho onim se bebi owo no enya die obetimi akọ nanim biem bebi onu na memebu ho a obeka ho a na me de me da enya bemba bi oti se aware me se ne hwan me se ne hwan me se ne hwan ya se me na me nkoye se no you see so once the way a man walk and semu bu wo kra ho fia na wo bu ofo no obede na otimi akoso sure bibia it say wo man yes me say menye say now you can do it sure have the I can do spirit yes Krobea enti eno ni ade a emme nipa bebre no num ndrowu emme bebre ehisa konfo bebre etete debia no wo bu odin kan bu ne ho fo odin kan abu ne ho bonfia sure eti the moment I be bu nwa bonfia no ade na wo ya kwanwo gidie bi anim na me betinya ye ni eja mi ko die kura me benya mfaso ni so wo bi a wo kosa adwuma unya nya adwuma wo de wo ya wo tie abu nwa bonfia ye na me sunti ye wo bi wa na wo kosto wo sunti wo de se folie no me de me sunti me na benkuma me na nya ye ma me kura o what is this and then na won kan kwansensem ema ho Krobea obi bia wonya botre twe nyankopon de nyame de ama no se yesidi se kaple me se de bia meka me se de shobotom no ena ye odia sure bompa ye ma de shobotom se eruade we na ye me dia ena wo de ama me ti ma nya fe enwena oboye no wo se oto obo ase me nyame a ti nyame o che wade a o to ne buase osiesie mane ye fe ansan wo de akaw o fe duane e hye enhye wo nsem ma wo nkopra dabida o ma wo fo nkɔhye wonum emu onum enkɔwro to obeto ne buase na a matter of you so so benya time na odi atwe mera se eno eye nana ampofo berba eni atede nka no awiabre mu adofo ne ade hye ya hia na momma ye nyina ye nka mom na yenka nkyere awurade nyankropon se waye ama na ye fe awiabre mu ye ma ye nyina ye ho ha na yankai na yenhya ne nso se awiabre mu nsem hodo aye de ba na ye de aba besom ne nyina no ye wadofo ne aboafo a wono bo ayen wota ye chidie se yemfa Asem Beba Dabi dwumadie yemfa mra na yemfa mesom dwumadie aye die kai hya ne nso se yaboafo a eboa yen no eye wono mo a na kuta yen emfimpinu ene edunkunu ni mu na wakurakura yen kakran na wodi aba beduru aduonu yi mu medin de Krobea nana Yaw Asante oji amanie apese makana nanie obade a chia me agina dwa akra
Akwaba. Yeah, eja akra. Na umpom te say. Yankopon adom me ho de pa. Very good. Awiabre mu yeda won so ase. Waba ye nyina na ye kan bom. Na yaba abesom. Na awia yi nsem a oba de ye de besom no. Eye nsem a emu odu. Eye nsem a odwene ho a. Ontiase. Se wan fa nkwa adwendwene mu ankwa akiri. Na wa ma wo ho kwan so obetiase a wontiase. Na mum ode kwa adwendwene mu akwa akiri na wo tiase no. Na wo san so e de tu ho fo. Enti da ne da se hia bo afidie so a asem wa ya yetaka eni se ndwumadie e ya adesua. Esan so ya de kire. Enti awiabre mu ye hia yi ye besua de na ya san so akire ye ho ade. Na oba de chiam ye be hensam no ase afri amansia central. Ya wonso asankese bi asi ewo ni Krobea ye frɛ no akasanimu. Akasanimu. Na se Krobea nimu enna kratch bi papa bi akwa afuom. Unse enka ne tete no oba de se ye kwafuom na ye ba fie no. O maami ana wo na natumi ka kiro se oh ye dru ensuo ne ho a ye beso age ya home. Sabre no ye dru sabia na ye soye ye ge ya home na ya num nsuo ye wia ne atoa so. Ye de hwa ya soye. Ye de hwa da ne asoye na papa yi wakwa afuom. En waba bedru mangodua bi ase. Wabre enti watena se se wo ge ne home. Eno anu no. Krachi bi aba betoa hye papa ne so. Na obo se nsuo hwe wa ose ye hweo kaso pampam me men kase pampam sani ye wotwitwa papa na fa no akra ye wakwa afuom wabesue baabi gye na akra gye na home yire o nipa bi abetoa no na twitwa wotwitwa papa no enya asem ketoa so ye ne den na awiabre mu ye ne papa ne ba ebe kasa na rehosem kura ne se bra se nipa kro beto hye papa no so ho no se ba bi obesue ye no osade ne radio kura to Asem Beba Dabi awo no ti Asem Beba Dabi ani asa betwitwa na guso may you god awie ye bewura sa nsem ni mu na papa bi nso akwa akotwitwa ne yire saa oni so twitwa ne yire na wu enti ono nso akofa ahoma ahye ne ho akomfu awu so loki ne yire na angu ya ye de na ba betuji ji hey enu aba beda Arwade nsa wo de mai onim se wo kuno twitwa no ne nkwa na sesa asemu ananu ebisi wo Kumasi Krobea mu a wono che papa no woni abaya bi ko hotel na abaya ni koko wu ya papa ka sa akromfo ne ba wono so ebebo oga ni tue no ebie ma sasi o ebie ma sasi na asem no akra wono mo pese wo twamfie gu so dabi kachi ene mesi entwamfu patuo nuro akwana kwatwea ba patuo nuro patuo duru eno Kumasi Krobea mu adum ena sa restroom no ewo enipa no eye panyini pa ya wo san ni panyimfo bi wa Asante mu eye very close oba ni wo ya no papa no bedru police station ana call sun ye tumi anchina antum ye ja no call sun me na make a kire wo ya tumi anchina antum ema papa no okofie oba no wobu ye na kwhye mo kire Kumasi adum ya na nawie yi ye be wuram obi dia ba ya chi ni ko shemu obi dia ekọ dia nu obi dia banti ye kọ keke ene yensu ye be sun ewa afidie yi so na ye hunu ba bi a esese susuan no e de brode hono efa na nanu ye kan asem bi kire ye tiefo wa afidie yi so se enkwada ya ashase enum nro oya makome mpena ho ena me maame kokaye makome mpena ho ena me maame kokaye saade no psychologically e dey ne sese ye ne ankasa ye because utumi hu se obaye bibi na wo beka na se oba ne bekọ akoka se mekọ akọ no adura wu a wo bekọ akoka biem dabi onka bio enti so you oba time
na wo ba ye bibi na saa de no a wo ba na ye na nya kwan ben so ne sese wo fa na wo de ka kire no yebisa yebesua de na awie yi ewo afidie yi so apesamaka na nie oji aman nie Krobea Asante kotoko animedin awi abrei mu ye kwa homa ne so emprempren ya ye kasai na ye ne krachi bia ne din ene Bernard Bano ye ne ko kasa ye ne ko kasa no akasa ni mu enna ye ko kasa afri asenkase bi asi ewo sa kuro ni so emo manfo dadwene hoa wonom ntiase na enipa no a saa senkase ya to no ono ankasa ne ba ne ka akiri ene ne ko kasa yi Bernard awiai ahaye OTEC FM Asem Beba Dabi dwumadi asunie ma ha oho te say Nyankopon adom na mpacho mo nso Nyankopon adom ukuro no your friend say akasa ni mu mpacho ya friend akasa ni ya ewo Jacobu Amante Central udru hia na ofa he ansa no aba akasa ni mu ho mpacho so Jacobu kuro ni ma odeto bi bangin ha okada for ye dwuma honom omo kan so ba wo ma no faso ba so a nti so na wo ba akasani mu isa momo hono ka ankasa de bi ma ho chesu okada nko a me pa cho kan kasa ba ha na e ma ha so ewu mu ana ba ba be na ne ho ha ewu ma na ka ba ku bi abeda ne ho wo ho ne ko me pa cho che wo che drop fi Jacobu anka na o ma ba ha taxi me pa cho enti chesa watch ne dropping ansa no aba me pa cho o mo ba ha nkita yu okada fo moto fo yi me pa cho ada mo kwan ne na anya nti na ma cars no mo ma ho ana me pa cho ye kwan ne nye kwala nti ka no mo fa so na ss nti moto fo na ye dwuma ba ha ye kwan de nye kwala ada asamu abo atin wo hu ya na this idian ka woje fans dodo asamu abo atin de sanka fans doso ena kasa ni mu kwan wotumi nkwo enkohwe na se Jacobu esra so kura de eye krom saa mo akasa ni mu no mo hya kura ase ana ho ne ye kroketua mu ana me fa cho o fi ese so anu aba ha ense dan se pele mo so na kwan na enya ni ntino kana kra no mo se ma ha no mo so yeah tobu jina so letter to asamu abo atin I beg you say ye ka DC say Asante region e France pa you are one the DCs in Asante region who collect funds pa asabi you are one I beg you that kasanimu kwan go and do so for them ko do so fama wo na wo je fans dodo fans ya wo gie wo de caterpillar machine di kokosi so a ye dua kwa ni se ye dua ko se kura de nsuo no enhye da nto enti fa machine fa kosi so na ye ho adwuma na wo ye DC a wo je fans pa sa kwa no krachi munya botre ye be ma patua ba so akasani mu kwa no na ye ma patua ba be steady na wo hunu sane ye kwan ne te na afei ye ne asamu abo atendi atentam wo ho na krachi edie ben na aba ya wo papa Francis Abuaje wo kire se papa bi akoto ahye ne so ya wo twitwa ne twitwatoro a enya asem ketoa asem no ba no esise ya ankasa the patriotic Canada na me Asem Beba Dabi achifu nyina asem no esi wo akasani mu ha ya na ne etiene se ana no odwada ye ne papa nyina wo fie ena wo mo one me na me no mo kase o maye o manu abedi agunulem enti wo mo kwa aba enso ne kwa ye Ghana card ni Jacobu enti ne fa moto ko Jacobu aye kwa ye Ghana card enti ne wo Jacobu enti ye Ghana card ni ye no ne ba ko so Jacobu ene ye se ne ye fu moto abepu ha ni se enti ye fu moto e bedu akasani mu na kese eni pa boche nkuta wo pro ni anya asem ketewa enti me du ha no mo ka tem se mo de mutu moto so papa ni akotwitwa no nwule mu no ana mo se papa be ya ana mo so papa agena akotwitwa no nwule enti asma di no ensi fom eni die mlika ko nwule mu honom na chese ye ko ye no na chese me papa de so mo twitwa papa wo mo din papa de
abeja ko bu hospital na asem no de ko ye ni e papa na ma no ko ye adwuma o ko ye adwuma ni ye no e na me papa e di kan na ke se me ma me ko pema nchi na oba na aka me ma me kwa owula mu nti papa ntimi emba esie enya no eni nwule ma ehu nti no se o tena te de de aka me ma me be bia ye fia mu ba ye timi sie ye bia home enti na me papa ni aba ko nso yele ye de e wo fuom ho e na wo sie no e no ni nyina yina ho e di nkomo enti kwansi ni no wo so aba wa de besi wa sie enti kwan ho enti woni ni gina manchini mu di nkoma no bu nte owura bi nso e ba ya o kasa kasa enti odu ho na wa muso obi ahye e no ka abena me papa de besi no egu ye enti o ka bu ye no kwansi ni mu ebi sa kraki na den wa kama ba to agu enti wo bu sa kraki na den wa kama ba to agu na papa yi edu banchi duani enti wo du ni ho na wa di jam no papa no so oni ahode enti wo di jam na chese aye mele enti ho na ke se papa ku chase kan e na mai no sa fa eja e no sa di jenchi na chi na chese ba sa no papa aye mele na se kan wo de ko ye adwuma na na ma oto ye nche na ba sa se kan na je firi ti ma to fom na chese ka chi bo ni mu ase se wo fa se kan no enti o so se kan ni mu ana papa nche de e de ni sa so se kan ni se kan ke di crack ni se mu dia na chefe e papa ni se e o be wie no na papa nso e be store se kan ni e ti crack ni se kan na ho de nso e na ma me papa nsa mi nka ke ya kaka credit na nka ja e fa ya to form e ti ba sa no just se kan ni mu crack no e ti ba sa na papa gina ho e na crack ni be kan ni si ni ko to de e ni bubu form to bugu fa chese wodi bia no hopi ra chese ni tira pa form na krachi di asoro ene wo ma se kansula ni timu chese atwans ho na chese wo buafi anso wa te chiasu bi ni tirim asemba be ba sa na chese ke bi da form na papa saye no sa de be bo no na chese wodi e jane chese kan no sa de wodi stina beti na chese wo twani tirimu yenu e kana beti fu yenu e ke ba sa no na chese afide mo je tuna ama chese wa yemele je ba sa no ne papa enua e yele na no no ho no ba wantimi nya hwe yes so ba so ma so ba so me bi twa ka ho ene ne wo depena ene wo bopena ntina nkrofo e dey e wo afuo ni ene o mo tie se ne papa e ba ni bopena no ene o mo ba ho ntia atoye mo na ade e ma ba ko na pie ho no nti pie oba na chese ne papa bu ahwe a chese okuta se kan ya chese bi gina ne so a wo se kokwa no ento yeso ko twa na crack no dibia e ko jam na chi odi bia ni jam na chi na chese ada ne ho e se kan na e dey extra be ma na wo ba gine no enti ba sa no no se de kan na shenji no no tu suro se e bia mo do so no mo nwule ho no e no no se se ni bu kan enti we nya de na ba sa na chese papa e da ho no ma e mo je atu ni nya sem ketwa na crack na obepie ni so no so eyi mobile phone e flare na danfo ba ko se asem say na SEO mi se wo mo do so mo so mo ate dey obeba enti kese ba sa no mo ye ni pa mi nu na kese ba ko e pa na chi no wo din kampuro e jam ba no e no bufe ye e no munya aseka o munya apan e ko fa aseka na wo di kita me pa na crack ne ba ko ta me papa e no wo di frefo mu wa e pa na nyame atuma me ka se ye pa na nya ka di asa so na kese wo ko jakobu e na wa han ka edele bia na yagum abakom ha beyi eti na akopon cha de mu bedu kwa ne ho na chese ka no aba ha eda ne ho akọ e no mo sere drive na no de papa de otuma mo de ko Jacob hospital na akopon ya mo nso Jacob hospital for yi mo ye adwuma papa nya ko e pa so de si wo nwule mu ho ni okay nyabotre wo aye no kasa se ya na akasa na asa asem e ba ye nti e no akasa ma oni nyina atan me pacho me ka se de pa na sam na ba ye nti no na me ni nyina si wo ho ada wo kwaye de robe na upre ye nti e ma woni nyina sie yi me pacho e ba se ye taste after renchem ka sie sei no na chese esu na e bun class na chese e twa hu ba bi ente fi se te wi ago mu si di kan ni moja na tu papa mu mu ho na chese da so pra na ga asem tutwa ente da so asa yesu ya na ama mi minimu ejimi to no ka ama me kwa ma fa ho ayale oh akokraba kuse o papa o wonfie be sei me papa wonfie bi asa bi osia 60 years 60 years
ɛna krakye no a obedi ni saa wuo no mohwɛ no a wɔno nso benya mfie bɛɛ sɛe mepaso krakye na nka obedi wuo ni deɛ metumi ɛhwɛ ifi na ahwɛ na n'ani afi obenya bɛɛ 50 plus ɛkɔ ɔno nso benya bɛɛ 50 plus na ɔno no munim no ɛwɔ akasanimu hɔ a mepaso krakye no yenimu no wojaku se obekwo mu abetuntun ni wotuntun ase enuro otuntun enuro yetimi de fa ema ene sa tramadol no se so de bekwo mu no de kokwa galem ho ne aso de kokwa efu ebia mu benya wo mo tuntun no ma no abetun du okwo mu ha ne okọ saa ne yenimu no wo nche da ma ha no so na yesi wotuntun enuro ofri Jakobu ene de sa enuro ne ba akasanimu hɔ me pacho ane enura ye de fama ene tramo me pacho ane dia wo so be ya kese ani wo ba wo pe mi fu ena se o tunton bi aha one more tunton Jack where are you for the bia on me pacho ane se bia wo be hwe na se oba na box no eto kakraka bi de da ho obi nso sebe na ne be ma na brem na gina ho enu bia aha nti wode nam sa no oton tramo no enso de ka ho me bacho ane na da munim se na dwen no sebe sa krache no bibi anana e wo na dwen mu me bacho ye na kasa de nim se bibi sa ha krache no enti asem si ye no e na omo me hu ni se krache na kasa no se na dwen no en se da nya dwuma sa na dwen no enye ana bacho asem si ye ne di hu ni ye and what tonto Jack where are you no the back as animu a boys ne girls ye peto kese ene sabe be ma emu odu no wo nso to me pacho ai wo mo to enti na mana kwanya da bia wo de pan enti wo pon firi Jakobu no de asisele so no de abekro mu ha no de quest case enti ni dwuma se wo ya no enti ono no mo tietie mo hunu se sabe na dwen mu no wa dam ana sebe e wo ho a na to asim ana tramo na bi no abobo a na aye ne saa mo busebuse mo ahunu se de yi me pacho asem si ye ne ko Jakobu no ene Jakobu fo me anya entie se krache na nka na gene nye na wo ho na aba e wo OTEC 102.9 wa fa no mo ka kire ye se wo da duro so na so ya ko be se 3 years as se wo me dia duro ta ha we duro ne die ki asem si ye na me hu se na gene no me pacho enye na busuafo nyina wo Jakobu hɔ a me pacho ai na busuafo ni bi wo Jakobu mo te sakrache ne ye frɛ ne sɛi me pacho ajo ni no ade kwaku hemen kwaku hemen kwaku die hemen kwaku hemen so ai ni kinema wode to aduro ne ye mangani sose se mangani aduro no ebi wo mangani so se enti ya ne ye be frɛ ne mangani wo hwɛ aduro ye oton ya mangani a ne ye be frɛ no enti wono mangani so se na aba be ya wo papa sa de no me pacho ane na busuafo a munim se wono wo Jakobu wo be ye sa de yi wono mo aba mu fie ho wono mo ba hospital ho be hwɛ papa no ne condition se ne yete me pacho fi da feminisi ye ni busu ani bia hwe papa no kura me busa se ne ba se kura da busu ani bia ni busa enti se mangani so se no wei me pacho feminisi ye no ya kire se ni bu ha na kire se ye koma afo no akikire no e de nwura mu no enti ya ma ne so ani e de no e call police station e de no call police station e ma mo kire se ya fa no so dia de ono so kwa hospital ene ye de no kwa no so akọja ya leta ya afi ma te so no so ya yi no enti ye so mo yi ono so afi hospital osifo no ma mo de mangani so se ko hospital me pa cha ada mu dufu na ya mi ani mu no kwala ni asem ni se ye na me bla no e wo Jakobu enti ene e pa ho no na te so ma te kire no e wo ho no mo enti ene panyi akọ na ko ho ni du wa no ma ye tam ni wura ni ka mu edene baye oye chido mo hene ha okay kwan bɛn na brass amangani so se no otumi fa wo papa se kan na wodi twitwa no kwan bɛn na mrantie ntumi fa so ma se kan ni free toy ya wo mo che ne kyekere no
And I'm saying any part of one who in Tina, what they say can is not a personal. Not just there was another second, could come papa. It's not a cheap, actually, any part of one. And yes, I know, and a baku, a tempuro, and the apple by a pump. And the debate jam soon, a money buhe into a buhe, and after the second apple top one, and we now quite far, they can. Nipa de pampro no ya de aye bai pam no and wo de be jam na sum me pacho ane wale do enti no ne bo no ma wo hwe fom ansa na wo mutumi afa se kan no me pacho ane da brand ya no atwitwa papa da boja ani mu me pacho ane say what timi hu me what say oh yeah we pla what timi se kan na kan wo papa he ne me pato wo twa tiri mu mienu ene wo twa kotodwe baby a yetimi ku amu kotodwe no apotori a side ho no twa ho no ene wo twa na beti mienu ene wo te ne ntame ensanso ya ne pato akire kura kisa wo sa pega bani mu ya kana mpaka kire bi na chese ne nsana ti akofo na o papa sabre na wo so ye no otena kwanchen ho no ote ho ye dey ana me pacho na mi di ka kire mu se na me ma mi ko tu ma nche enti na wo twa no na wa so ame ma mi no mu nyina idai abefie pacho ni kira na wo te ho no ma wo twa ne ma mi nchi na pacho na wo twa no that is say what ho nyina no o se ti Asem Beba Dabi e na akwa no be free na akurasa me pacho ani ya bia ni program a wo ti a no nti o na ko kala you feel with check no me just Asem Beba Dabi dia e wawu and is say one more you na free hospital ho me pacho and they say you na free hospital wa be fie enti manga ni so se ne nso wo mo yi no de na posifu e weja kobu aye no me pacho abu ma ya krata say ya pa ko ma do am chanso na ya de krata e ko ya no sikano mo je ne ya wonso engineer for more krata na so sa pa ko police station hoping engineer pacho feel one omo ka so omo be say if you want me pacho me na ko tra Asem no omo tile me biem ada doctor ho no omo so omo je say ansan no omo san krata ne so krata no so omo je 5 million ansan no ma san so anaye e we Jacobu hospital ho me pacho ane krata ba ko no omo san so no 5 million me pacho ane ade omo ye kanda pa na ya wo ye ne kadiga ho adwuma de kire pajamas kire akontochwai 5 million me pacho ane e we Jacobu hospital mu ho me pacho ane 5 million the master de ne mu odutoto a doctor was sign was so wo 5 million anti amaka tan wo ye ho ye nyes kan ko sign so fan ko police station go biem the man kan chance want so ya still have so ante so ba o say ya mama dia say this scan beba nti ye nya scan ko ye nti no klata no ye ha ye ntimi fan ko ma wo mu biem 5 million there adai na we kura wo beto pajamas ba ko kura beto nsai enu tempo na bia me fan say slave queen kura wa mana 20 say slave for ne mo mumru 20 into kambo ma pajamas plus lay 30 now I hear baby abewe nso kura fabro so 30 ti wa wie 30 plus 30 60 ti doctor adai 5 million there adai and ti say krata anda so wo ho and as say wo papa wo ba fie no ne condition no etesai say na ko na dom ne condition ne yakatra na wo ntimi dia ne nan ne so ntimi dia so enti boy no manga ni so say no o wa prosifo ne nsem ana say won mu abeli no me pacho ye di feel wa say ho ne de ye nya me ntie so o fie na me ntimi o say bia afi na wa sa ko dia police ne sade ha pacho me ntimi ani so say butietie ne ho nsem asade we yi a wa be ye wa akasani mu ho no wa ye bi da ana we ni de di kan ye ba mu abedi san kwase Asem no me pacho tie man ni so say ni se mu a so wa de kan ye bi pan
ta ye bi bi pra no o de sekan na o de ade bu no fa ase bi tirim ya ko tu no je mai ade so ta ye ni Jakobu kinye the first time a we ye ni we wa ya ko ji puta ya ade yi bi afia si ni Jakobu ni important ana sa kwa we tondro e magaram say boys ne so omoto say no e ma no omo peto kese be ma o pesabe be ma emu odu enti wo kan bibia afa to kese nufu kese sa wo be ma be ye kese boys ne beto adwumadin ti tramo na boys na no ananka sa kwa we e ton waduro na wo nipa wo tisika na ne afa akoto ha enti na busuafo no sa de krachi we de nam Jakobu ne mpatamu a wo ye wonu nyina wo bi ehu hwe anu o magya no mane ne nam ho a wa bedi sa wei ha me paso enwe mu chese ne busuafo no o mu ni pa o mu ni de o mu ni so o mu ni pa no ayale o mu ni o mu te na hospital no mu te ko hospital no ya obe kwa so agi nyiro no won kwa so nti minim se na busuafo agya no e na so ton nyiro no e ma yi na tia ye wo promo ha no mo ne ahwo fa na wo ton nyiro ne e de ma wo mo cha na se na kasa de ye hu ye promo ha no ache e bo be afekura so fa uniform ya wo ba ya wa be papa na wo de ne be ya ha na mo ada wo papa ne wa asem dada na wo beton nura ya wo papa ni nya asem me pa cho de bi obia ni asem kura we promo ha no obia ni asem ba kura no na drum project on kasa no ada na kwa we pa we dia nya sa me kire wa kire boni o ya asem na me busa o keke nya kire boni nipa na wo kopie ni so no ada no no so anyam ni bi na wa nwie no sa ne ba sa we pra obi no obi so pra you finish I finish ya question na me busa wo ada no no so anwie ni bi mu busa no me pa so no ya ho enti no no siro se bia be ye kibisa enti no ya ho tinka ye kromani dia oh you see okay ye kromani dia enko be wiawie no if Papa good is not real, bad too is not real. Papa nya real bone nya real. Me nya kire bone na me kire o, but yensem na me busa. Some person me hunu nsem bia ni sunti e na ma me busa. Sa asem we bia si wa kasani mu hopen. Me pa cho de bi o, ye di kai bia di kai si ni. Hey. Munku se, why? Me pa cho you. Now there yenhwe say bia Jakobu hospital for no. Woman son teso. Doctor no one teso 5 million there is too much. One teso. Adie nka 2 million bi kura ene nka ye. Sa o ma die na no ye ne Dr. Sampene e kasa fa ho yi. Sa de na edi awu na se parliament for se mbehwe na se mra PNDC die no. Se mbeye hu bibia. Mo hwe na mo nye. A doctor for no wo mo de bo po power Ghana ha no mo anya asem ketua o. Ya repu obi, ya difali obi apra niama ne medical form. Says ya manfo cases bebre academ because of more doctor for. And some be wo ya mo mianka monteso na ne board de parliament for se bibi wo na mo ya ebeye ya monye animu ya na samra no monye revision na monye na ye hunu se ebi ebo no eye taku eye sempoa ade enke ye bonus case what the one ye police ya enke ye bonus not part of your akatua. This is bonus. Science okay so 5 million. Nobody. Parliament, you do something, you go feel good. Do. Now doctor for be the bapo, sadia way. A doctor for no, a be the bapo. Rep somebody sign for me to go hospital so that we do prosecution. Doctor go buy bring 7 million. Tell me somebody collect 10 million. Wait to chow. Waje 5 million ade Jakobu hospital ade oh okay krache kachiro papa se wonku se ate also ya nomunsuo na onimunte wale wasu abre nomunsuo na onimunte we ye papa ono na
yɛtwitwa no ne ba ka akyire ya yɛfrɛ no Bano Bernard ɛna yɛne ne kɔkasa yɛ no na ɛtɔ de bi a ya ne nsɛm bi ha saa cases wei ho bebre na wɔ yɛn mpɔtamo a ɛba ne saa yɛmfii na mmom sɛ dane asɛm a ɛdane asɛm a afei ɛna na ɛtwetwere abusua so akorampafo o da ya wo hyɛ pajamas David ọba deɛ wo hyɛ pajamas deda Uganda wo hyɛ pajamas da na dura no pa na wo sɔre sɛ bi a wo banum tin a wo hyɛ pajamas na wampafo wo num tin a no pa wo de deɛ na ɛnom saa wo hyɛ hwee ọba na wo nso no ma na fɔmɛ na me ma hwe me ayi deɛ ɛne amafo ayi ni bi deɛ he bi supporter da bi sɛ me hyɛ mrantie no deɛ na aba ni bi boxer they say what ya supporter hyɛ akura ya na ayi bi bɔ anim hɔ ya na yɛ me fɛ deɛ he no ɔmo de ayi bi bɔ anim hɔ ya na yɛ me fɛ paa bossa no ɔpɛ sɛ ɔtwe fam sɛ bɔ sɛ kwan dɛm nti ɛdeɛ wobɛtumi fam enti wo deɛ pajamas yankasa deɛ wɔmpɛ ne akura mempɛ ne hyɛ na woyɛ video call akura da bi wonyɛ video call da ampafo woyɛ video call wobi nka nkyerɛ sɛ tweke wɔ video call so wohu anu bi da obi ma wo tweke da mekura ma advice wo sɛ nyɛ ɛnyɛ memenyɛ wonyɛ security person sɛ menyɛ security a my sense is more than security wo mpa a wonyɛ security no wobɛ advice sɛ ɛnyɛ ba video call deɛ yɛ ɔnso sɛ ɛyɛ deɛ na ma video call ne bi nim ka bi wɔ mu deɛ anka mɛyɛ bi o form no video call ni ebi wɔ mu kura ɔmo nkyerɛ me ɔmo nkyerɛ baabi a hosop wɔ so wei die hosop ne so no wɔkɔyɛ ado ɛnyɛ no nasɛm no sɛ yɛ sɛ wohu nipa n'anim kama na ne kasa kama na mɛma nso mɛma tumi runabout to saa ma ne yɛ sɛ nkam nim sɛ nkɛ maa na tumi ebi a show me your bottles ne saa deɛ sɛ bɛma wopɛ sɛ yɛgyimi wɔ a saa no mbɛyɛ o na yɛ kasa obi tumi kasa ɔbaa na da na bɛma so da nyinaa gosi wa say no na ndi obi kasa ɔbaa na da no wa ɔno du gyimi no ayi almost also a man call dancing competition or whatever beauty contest ni bi a mema so ye meba enye pajamas na de en fa pajamas nye o okay mehwe enti ensamha but nano yetegana hana Bolivia president Obabi Bolivia yɛsɛ ne driver ni akɔkye na yɛ ne nyadoa honorably na nipa ne bɛ resign ne yɛ papa yi ale bibi esi ana bibi esi ana no pa no antie nyansa pa ana ebi me kɔ baabi ti wantumi antie nyansa pa ebi na mu kan kyerɛ me na de na esi a enti afi yɛnya video call ni ale aban se me yɛnya video call bi wana me the video ni bɛ kyerɛw no wa hunu ensam ha sɛ mɛma no monya careful guess na fo mo ho adwene pa na me saa de we yɛ asie ho what I sense ne say lady no or more videos lady na will release this video yi or more videos na honorable minister muya wa show pajamas or say ma me show pajamas no ma tane ho na me show to na honorable ada we again obi abehwe to hey but ye behwe na ye hunu se Ghana ha sebe ekwani a woni a ewa adwemu hawo se wonom nsem ba ye sifa na ye hwe no ya na de nsem ba se obi wa adwemu hawo aprosifo bebam ye beka se bia na adwemu ha no engongosi aga sa asem imre bi ebisi wo afidase ema eteki the intervention of the district assembly and the bear muma busuani sika ema yechi akwande ne cause psychiatric hospital ebinie se nipa wa busuam na wo problem e wo na dwemu abusuam betena se sabi ye ni bi ena we kura obeda no akoka obefa he obewura he na nipa ni diewu we investigation kire se we din kie diewu ni bi da nkanyame nkwa nka nipa no wo ku no
ɛna wasan akɔ akɔto ase wɔ bi a wɔte na fom kwan so a wakɔyɛ no saa adeɛ wɔ yi o enti sɛ ba ne sɛ yi a na yɛkɔ anaasɛ yɛba nkɔfo bi na wɔ new site ɛna wɔn kyɛ korɔmfoɔ wɔn kyɛ korɔmfoɔ na wɔn de ne kɔ police station bi police ni a wɔtwerɛ ano asɛm na obusa asɛm mo de ne firi he na bai ɛna wɔn boss a new site no ɛna ɔsɛ hey ɛna mo de na ba sɛ ai ɔsɛ next time me de me nka hwɛ nkyerɛ mo na emum next time sɛ wate aseɛ machi na firi afuom no hwaa mo de na ba next time me nka hwɛ nkyerɛ mo na emum police ni na futuro no ɔsɛ next time Sankrofo we ni nam yɛ mpɔtam na no agyankuja ɛde anu amfa anyi obi papa ɛwɔ kronom afrancho area hɔ agyankuja de anu amfa anyi obi papa ya wɔse wɔno ba ha wantumi amba yi na nkoba beduru ha ka yɛn so yɛbɛtu ni post ni nifo ni bi next time enti saa nneɔma wɔ yi kɔso ɛwɔ yɛ man mu a papa yi sabe wo deɛ mo a mowɔ YouTube ne so no monkɔ hɔ na me show opanyini no ni mfonyini mfa nkyerɛ mo na enipa no a odi ni saawu no ɔno nso yɛde ni mfonyini no ɛbɛto so bi buzu fa papa ni mfonyini no fa toto so sɛ ohɛ sɛneɛ krache no otwitwa papa no a otwitwa no ba heart sɛ ohɛ mfonyini no a twitwa wotwitwa no obetumi ahu twitwa ni bi ɛwɔ papa no ne nan obetumi asa ahu twitwa kuro ye bi ɛwɔ papa no ne nsa num ne kura de ya kyekyere ni nyinaa e de abom enti besra mo monkɔ YouTube no so fa papa ni mfonyini no fa toto hɔ hwɛ sɛ wohwɛ papa ni tirimu a akwa no nkoku papa akɔkora 60 years o obie ni tirim mo am wo YouTube wɔ no na mo hwɛ o obie ni tirim ɛna ne kɔn ɛba na beti bɛn hɔ no baabi a Rollins cap ebitumi yiyi nipa no ɛhɔ no obie hɔ baako ɛna ne nsa no a wɔtwe se kan ne fa mu atwa no a ɛyɛ ate no ɛne yɛ akyekyere ne nsa no nyinaa ɛna ne nan no nso yɛaba ne gyi firi ne kotodwe no ne serɛ no ɛfa ne kotodwe no ho sɛ ɛkɔ fam no yɛaba ne gyi hɔ nyinaa papa no ɛna ɔte hɔ no mo a mo wɔ YouTube no monhwɛ no hwɛ deɛ crash ne paa de ayɛ no hospital doctor bɛsa yi nti yɛntumi mfa agɔ police station bio ne akɔfa crash ne bio ɛna kɔ court sanfa crash no wɔn ɔte abobo yamu no wɔn kye no abobo yamu ɛna wɔn de ne toyɛ because kwan no asabi wɔgye fans enti do the action of the fans nyɛ saa yɛbɛma patua ba hɔ ne abɛyɛ kwan ne so no yɛba abɛyɛ hɔ adwuma crash no yɛkye no abobo ya na yɛ ne tom no wɔnie kwa wei posifo no bɛma wɔn de na kɔ hospital ampa because wɔn yɛ ne ho adwuma akwa ne ti so sɛ ne ti so ohwɛ wɔn miamia no wɔn miamia ne paa wɔn miamia because ohwɛ ne tiri ho ne nan ho ɛne ne nsa ho a emogya ɛwɔ ho ndi posi ni na futuo na next time na no asante hema ye na ye wa asante mamu a asante mawura hyemra abodamfo nyina di so enti sa wo tia bodam ni a next time onya bio ote I'm telling you enti rotate the pictures for people to see Dawu 360 capsules fa papa no de no rotate now the mangani na nipa we to nro ye wo mo ekuta nro de ne na nam no ho atiefo ya mo hwɛ the kind of nro bi a ya mo to ye o obi te da se abra wa no o ma ne kora so nipa we de sabe be ma be ye kase aduro wo de oba wo to be kase nam say nemre gas ya ba etuo ne ho competition ya na mokɔ mo peto a mo de beto akinti eno na moto enoa no mato na de are ho kra se sa to no bie hu a stretch mass ye sam ho nya stretch mass ketwa onfa wo to na wo kofa artificial to na stretch mass apapa tu monwene mo ho yetumfo muntie obishamo Dawu 360 capsules no eye topaye na we die eye hamama no
we kura anya haban eye nhoma nson ena Dr. Dawood waka bom na wode aye Dawood 360 capsules yi sa 360 capsules wa meka ho asemi eye aduru a se wode ye wo ye bema na se wo sisi yade wo sasabro koko wo so enam yade aba be anyaw ema ama bema ne kura no afon. Use the natural medicine. Don't use the abrofudro. Use the natural. Nyankopon na bodue mu sane ya wohyehyɛ ye susudua wo susudi ma nipa no eno ne sese ye de yadwuma wose ye ni ndua na ba no hamama no nubuna no enhoma no yemfa nsan ye ho yade eno na Dr. Dawood wo gina so a wo de aye Dawood 360 capsules enti se wo sisi ya wo ya sasaboro wo so koko anase na mu yade ama be ma wa yemre wo mpam Dawood 360 capsules na fadi udwuma ode nonom topa ye nonom de na mu yade na ma be ma na fon atwe akosemu akabia no Dawood 360 ni be mu a e be twe aba twe horodo ngbo nse utumi o target yakoma no se wakoma na mefefe o be fefe nso be hunu what yase oba sebe enam sisi yade enti be ma na e ba ho na wo twetwe ho wa yemre wa hweyi a be ma na be fuachi ofuachi no okoteda hope asem wasi Dawood 360 capsules ni bi na wo ba onso nonom enti Dawood 360 ye ka ho asabi ema nom emema nom o ma akwada nufo de a manum bi onyem nso a enum bi ba bia ye to nro wo ye mpatamu bi a wuram na papa we na de Dawood 360 capsules ya bai wono a na san de Dawood ointment ya ye fra ne fatwi na bekono ayo no ene de baaye aduro bia papa de baba bia no eje tuato mumpa bi oba OTEC fimfia ha ode ye kasa wo hwe Asem Beba Dabi before office Dawood 360 ubenya bi afi ba bia to no bia wuwuramu a Dawood 360 no ubenya bi Fred Doctor no e wo 0244 886437 and 0201 681 717 ofresa no me ya Dr. Dawood bejeso na onewo akasa Agbeve Herbal Hospital wono monso na di mo na soap ni mo na cream e di aba udi soap ni bedware udi cream no o de besrasra honam ani ensansen ha pemproso ekro na nso obey wo hwe obi anim pa de atwitwi sinti na nso obey aye no obi sori a watwia o de ayiro hutwi na nso obey be so mu se wo wante ne ntam wante Asem Beba Dabi nti afutuo na amantam na nso obey de ho abagim kopemo na soap ni mo na cream na fasrasra honam kankan ni nyina yi free ho na ntam apropro eyi ni nyina free ho ena wunya Agbeve fever obi wo ho a wonyare enso wonte apo nipadua mu aye hyehye wonante kakra bi ano abre ya no aye stress kopa Agbeve fever bi na no nso nonom ena Agbeve tonic no mu aye nam nipadua mu ya mo ya aye ni na mo ja awe aye ni wo bu nsa na wo bre pa wo koko how pa Agbeve tonic na no nso nom na Agbeve bam ne de oba bi yo ya eya fasrasra pompokre faso ehye no at once Agbeve Herbal Hospital onom na diaba yade bi e ha won so wo de fabra yakache yemfa mfidie nya hwehwemu na yemfa aduru nkan efidie no different en ye wo e wa ha ye be mo wo futuo wodidie ho enom ne de keke ka ho nyina no ye de be ma wo bra edwoso wo de fa edwoso ka na si wo kwamo station ho a ibesiu na no opposite the kwamo station ehwanimu no ena ya Agbeve Herbal Hospital Fred Dr. Agbeve was 0246 59 5256 0246 59 5256 or Fred this number Agbeve Doctor no obejeso na asamwa yedi honkomo yi uko YouTube ne so a pictures no ewo ho akrampofo yeah come in small okay well akra unim ade baako a oman we no ye hwe han na ye enya hwe ye mfema nyame country ene atim no asamasi nipa ye ka na yibetimi atu ase no enya hwe ye mfema nyame nya hwe nyame na de ma ono ana esaje san kwasa keka se bi we aha ye sama o man say
Any panic to what this and phone, what you all dear, what you idea all yen yet. I can't ya, oh, and yahui. Oh, and yahui. Oh, and yahui. Krobea, I dear we are ye can you unisano. Na mimi, oh, mimi say me, shebi. Na mimi kwamba for pan, or you say, oh, what do I halim kutupa? Kadei. Dear Bessie, na noa wote ha. Franco bronco yebaye enkaya nkopa meme ya moment tubo tanko bronco wa dia na otumi ye na advice me ma omo no ye take me ma omo to be go change advice be ada no anko that be me tie ye omo ntwe me omo so no because of I didn't hear omo ti no omo ko wa me menye hwe akwasa de obi ehu obako je se ye ni aja ya tu ehu ache ya na America na ene kwan no kwan fa so che say mama kudu ho no mudin kan tram nsa se ombra ma munye jaja obedi machi de maba na obai oh aje dum oh se kan ye kwan fa so je mudam no hwe oh aji anya se bia nipa no wote wo no hwe akoya na se kan me call ayafi jasa kobu ni fence de na ono se bi toilet so no wase me line dey no ah se bi ade na sie ajana bia wo se bi wa dwum kan no atinya koyi tokro ba ko se aho ye nko awodia eti okona o sen hope no oye oduka no abo no bra wo bi antimi ka o the blade twitwa o twitwa o te afijase kromo anyemia kodi ewu ambafo ye dey ambafo afijase ko wo ye dey na me ko akoda nwane o ye dey oh me ko awe nwane o ye dasi ni wo wa hu no o ko ho wa hu no ya say that you ka kokro mo say yem ko fa kwa ne mra ye ko awe nwane menya da biom menya de ah ejo edu mre bia ye woni pe bi wonu ma don't give them chance che Krobea ye nem kromo yi fa ka ko bodam ni ha de busuafo bebam ba bodam ni sim proud yes onu abodam una nim nyasen ka fa nchen wa mbara ye de to ma wa mu bodam ni prawa una nim nyansa wa dwenda ho no aban be ka kire wo se wo nim se we wa bodam ka o ba na wo dwenda ho no se ka wo fa nchen na bodam ni de wo go pra no a hey yes wo wa dwen ye ona dwen ye when you power escort free o power escort free na ye nyina nyame ne boy bodam ni ye che na ye mfa ne nkwahi hwe o man we mesi ye yare o man the country is sick o man na bodam o man na say ye ni policy ye ni bibia ye ni hihye papa bia o Ghana ha hwe ade social welfare for timi ya say obi ni ire ntokwa obi hwere ba anye no ko no wo maduma wo mu ne say ehwe nipa ye welfare their social welfare and all the social amenities all the social issues biaro they should go to them anye ware sem ko na social their counselors so kan ho o say counselors OTEC 102.9 something ni ba dina ho emma nipa o sake nipa abodam sam ye ko so street sim nyina ayi o ma sade so mutimi yi nipa nyina firi ho ati eye me efa bi no wo mu na enyo madwuma ye ama abodam fo agi kura fa no wo mu nyoma dwuma ye na Ghana ha me say ensushi do bre wasa ke gu no wo mo ka ho social yes ye no mo ye dia juma pa o me se be dia juma pa no mo Ghana a juma o mo ya na se o ne yera nyantokwa o se o hwe ne ba anu a but maybe there are a point o be do be no o se ye ni nwa kadi o ton na wo ni nwa kadi a wo so ye ti office ama wo na nnia manim na wo se ho office no na eye office be yam NCC for unya kwa mo se ye ni akade na woni akade ya ti office ama wo ye ni akade de masa fa ye adwuma wo ti wo ye den ana how you pay na ban ye adwuma na me ye you see
You see, oh, and no ne Ghana, yeah, Howie, and no ne Ghana, Amania, and no ne Ghana, Tia home. About that for because we're praying. About that for because we're kaying. About that for because we're worrying. Because I want said yeah. Okay. I have where you ma. Na about that for no woman need to tell. Wait, if I say Magani so say. Ne mami ho. Ne papa ho. Ne sister ho. On say obi a no all chain yire. Wan relax chain yire. Mabra. Me ame gay. Mabra. No say radio. Aye bo nyum wey. Dabi oti Asem Beba Dabi. So, what time Mabra? What time Mabra asmato no. Na Krobea. Say akwa wey eton atu adura. Na obi opodo do so oton popodo aduru. Ka ko so oton atu aduru. Boyo. Ke be menim ne be ma se. Be ma ne ntu ade to. Na wo ye to ade to bi na no mai. Na ye nua ma no so a eto hwinim o. Eto hwinim. Aye goose for nothing. Aye bibi. I didn't ginger you. I didn't ginger you. Them I did obi cheme a dem mudu a did pan a toy of them. That ginger mine a toy. I say a toy a dear pan in your bedroom. He ginger you na makai. Okay. A toy. A sanya mapi. Yeah. Daddy, Akwaba. Yeah. Oh, what to say? Okay. And next time you do that. Na you do that say ya ujam po for the besinye. Enye. Ehu hia say you be nyanura you be no ma. E be yi fin so afri you mo janim. Yeah. Obi wo ho a ne to so but ye fin ko a. You say fin e bit bi ko boa no ana sese to no. Hwinim. Sa. But so nya aduro bi te say victory. No no dey yi fin na. No abeye normal. Ampa. Ewie victory for yeshia. Yo. Me da se me sadi nchiama watiefo nyina. Ene obi bia woti Asem Beba Dabi enne. Edru dwada sabria na victory garlic for ye ne mo ebetwetwe nkomo afa ya pomoden ho no kwasem ne se de na menua be ma ne ka no eniema ewo ni padua mu no se ye de ye ni ehu a nke ebi kura anka wa wonam ho kura rebe ho anu ti mesrew se wo yare anampo wo nyare a se de bia meka chem se dro we de ye ntwen nyare ansa na yanom isan se ye immune booster a wonom a ebua wo papa se kura de ya na ye hu se de yensin ka no isan se obi obefre bia won wo kafa adro no ho nti ye tena se ya ye hu ya de poti pa ye nhada modin se adro we esa anu ti na meka mfo adro we de ama se ko na ko pebinom na mesrew ani die mu se wo kwa ya men kan se ope victory garlic mixture se wo ko na ko kan se victory garlic mesrew afacha me wo kwa men ka se ope garlic adro she se wo ko na ko kan se ope garlic adro aho garlic nro na wabonte na doso pa nanso enye ne nyina na betimi aboa wo se de victory garlic tie no anu ti na meka kire wo se de be ya wo nkofa ha wo meka wo ha wo ho ana de be ya wo nkoto usika nwunti wo kwa na wa kire mu se upe victory garlic mixture kire mu se upe victory garlic mixture se wo kane sa nko ade a obeyi bia ma se oni bi nso a eya akwanim ana akoba bia ye ton aduro bia uduru ho a wo kire mu kire na nipa ne beyi bia ma se wo nti bibia se ana nka nkomotwetwe kran ka opese wo bam na so bere amaye kwan de a eya afreme na ye ni nkomo ewa ahoma na chi eye 0201 293 280 0201 293 280 wo frame ahoma we so nkomo bia opese ye die no ye betimi adi ama na aboa wo pa no kwasam se wonum a enum adure ni omo kanti de meka kire wa ne se entwen na nyare ansa esanse wonuma enya gidi to na monkopa aduro ni binom ye bra wo nyare no se wo frɛ no wo kanfo aduro kra ya na ɛyɛ me wonwa eduru ba bia na ɛyɛ akɔ ɛsɛ trimuda ne kra ɛyɛ adoso dodo mesrɛ wa wonso to na monsa na yɛ kan obi kan se o abibiduro for de se ya wo mbetene ho na o maka ne se ya
wo de tena ho na keka wo nso keka ne se ya akọ wani beba ho so no na yade a wo namu anasa ne eye wo na wo de wa de atom se eye fie yade anasa ye kwankro yade no afedi ne edi wunya pa hyane nso empanimfo se de obebo ma ya ena ya wokase obi antimi ho eti ye dro de enamadro we suma se yade ye frɛ no kwankro no ye hyadampo nyinni ye hyadampo anyinni esanse obi se ne de 10 years onya no adru 20 years what the chilisa na no ma be crowd was the pressure and there on what you to say the wono esanse so se bra wonya pressure no so pa ye de na to adru so amfie bebre nanso wo sha se won no victory garlic no wo se ye nja no no metena fidie so no no anka ave crowd wo se ye kwatena fidie so a ye hu yade a ye nka ho asem mesrew nombi na ebebo papa esanse adru we eye adru ye moja modument yade bie wo mojam ewo nipadua ne mu no wono ma eboa wo na de meka ne sese wo ye oba na wo bu nsa na entimi mmeyi a eya anom victory garlic ebeboa wo pa ensa bo mo ha no gu ahodo nti obi a wo ne de eno nti na mesese wo bu nsa na wonya hawo wo mu a eya anom victory garlic de na yase ye ne ya de ne de ba na de be chi na atwa de ne de ani aye tuntum obi se ne de akloto eyiyi ntoantoa na eba mesere kokonom victory garlic wonso a wo ye adwuma kakra bia na wabere wonante kɔ ha ne ha na wani so ayotum se wampa baabia nyina wo betwa hwe obi se wotena fa akɔ ye adwuma ne na chikase ne nyina ye ne ya ne na koma bɔ ne pere mese wote asɛm a ehu kakra bi ɔno nko ane sɛ de ne yembesi ahye no nom victory garlic wonoma ebeboa wo doctor aka kyerɛ sɛ woso sade wo nipadua ne mu ankasa wo kura wo gyetum sɛ kane nanka wo fu nte za se ɛyɛ den wo fo kakra kaasa onum victory garlic ebeboa wo ni nyina yesa de cholesterol atani paduane mu so obi ma waduro bi na wonum se wode na ne cholesterol na nansa pepepe wo twe amenu aba hawo na wokofa ma ho num victory garlic na entwene kakran anu nti ne yese se wo be hyasia num victory garlic na wo a wo so no de kanji na hwehwem na hani paduane yie na wonuma ba ebo so me ba akonso a osa gina hwehwem na wa hani paduane yie na wo a wo so a wo benum victory garlic no enhihye wo ho ane se wo de wo benum adro no don hwere ba akon ansa na wadidi num adro no manya wo ho adwuma don hwere ba akon ansa na wadidi na mo a osa wo mo so no de wo bedidi awie ansa na wonom se osa wo so a eya de aduane e bema wa me obu ha ye kan sa na akonom koko atremienu oso medidi no de benum adro ye nya ne sa mesrew facha me say de aduane a wo bemen ansa na wonom victory garlic no afa ye de wato adro so na sa wo pesa wonom victory garlic ne bi nso a ehon hihye ne se wo sori anopa nonsian mesrew nonso ne fa de se wadidi awie nonso ekobo no wotwe de ne wadidi awie wo wi anom victory garlic no atremienu ansa na watwen semaduasa ekodo hwere ba akwachi na wonom adro na doctor de ama no wo ye ne sa ebeboa wo pa se wo na ye otitriti wo sa ye otitriti de bia na anse achewa eya anom victory garlic woni su biru nko an wakoma bo periperi wo ye adwuma kakra bia na wabere wo tena se na wo chika se ne usisi nyina ya wo ya obi wo house mese mpabo ahye no timi gro no onim se ne mpabo aworo ema no ko officer odu ano wa woro ne shoe no de ko no na fe wa fa challenge no de ne nam office wo ko pema nwumre obebe fi me pa cha ye nya ne sa shampabo no ko pema nwumre ni enta wonti min hye ne se wo de ne na shampabo no tena fa akwa na ne nan apagya mesere wo yesi mani ni nkyere mani ni we wagya ni nyina de nso still ne na no de bia na ye kakraka no victory garlic wonom ne sa ebeboa wo pa obi wo ho a se ye kan okogina wo se wo dwonso a me hye asese me kasa nka wonwieye na awrahosam so obakwana dwonso eguo no so kora ketua bi o wagina ho dadaada ketua bi nso no betimi adwonso me kanfo victory garlic e de amawo me papa bi e won kaawe osimodre de no kwasem nie esese mo de kogigja hospital o esanse me kwa hospital e de rubber share me bema mu no enye nne ya yentimi na so me sha asese me num victory garlic oseme num na wotwe pepepe me kwa hospital doctor se me mra me kwa boabo me hu kwada me mra na onya ade ne mfiri me bema mu timodre de mesere mo mamo mfa ne nane nam drugstore ne mo mfa kwa hospital ne mfansa o mo yare no e yare ho mesere wa me kanfo victory garlic de amount bebi eto adro bia benya bia to na mum se wo pe bia tu dia eya brekumase ke enji aso eye
udu a wose ohwe Victory garlic mixture ubenya bi ana afen nso apidank ewo bi Misty Herba ewo bi Colinac ewo bi Danny Herba ewo bi Freddy Mens Icon Herba baby eton aduro bia enye na wa wo man tam ho musa yintra drugstore no ana Herba shop na ben wo no yeton bi wo ho uduro na so pe Victory garlic a ubenya bi ato so one cry there en ha ho makumase bia na meken wotika mu wutie me awse yi we de nkama minsi nkope bi ntomesrew ko enkran uduru akọ kan shi draggling uduru ha enye na kra we de bisaka yofo ne se Victory garlic na hefa ne ton obe so nsa na akọ akọ kire bebe ton bi na nabwachi ewo bi wo ho uduru ka so anso a enye na ba bibie ton aduro Ghana ha de Victory garlic enye na wo ho me se me number no eye 0201 293 280 0201 293 280 wo frame yanko mo bia opese ye de bia no ye bedi na aboa wo mesere wa hye no soma me onyankopon ya adoma de sene ye besan ahia namom me number na me de ama no fa aduro ni din Victory garlic no fa save number no se de be ya okope bia to a uremfi yesi ha echia mo nyina ma me fa inches ronko ema mia me nua ba oton Victory garlic ni bi ewo Otafo okay junction ho okay Dr. Labi hospital on ne die no hwe your friend Vida awie me mo ha ene abusua mo aka nyina nyankopon ya adoma dese ne ye besan ehye wa fidie so yara se daddy awie yi ene sompa wonso waba no abesom adehye de ye ena Victory garlic mixture yaka ho asem no awie de akyerew de yaka eye wonso anamone a obetuo na wakope bi ato no ma na de agudwa no wonso frɛ na de wonte ase no won kyerɛkyerɛ mu na won fa nkyerɛw na mafidie ne nso nkoso anda haya me basisia maame mmoni adwuma udan ya ye fe mira me da se na esomoye no na aka o ano de anyine ho maame aha dan a ya boso fefefe nyina eye donima C complex ahunu se etoda enua ye de boya dan so no eta hunu anase mpo emuta kokko a eba saa na dan ne nyunu enti odi DSL alloying steel trusses enadia ye de go dan so aba edan bia utumi di go so elfo ena anwe na aten enti se odi DSL alloying steel trusses yi egu dan so wia na odi donima NMK premium roofing sheets enchansen aboso aka ho oh na chese adwuma na NMK premium roofing sheets enchansen adonima dia ben ye o ma hodo ye wo NMK lawn span alloying and governance IBR and NMK nails emu pia so se woni sika donima e ma otua ne kakra wenum ye latest products donima dia ba abeka dada ne ho entimi nkɔ he kwasafo YF Johnson obenjiare anafre 0244126625 and 0540 101 555 donima steel complex babia at the power f1 no na kwasi wen na magina ha chebe yesima aduasa ne awompie dey o hye inside wo no so odwoso ena sinima aduasa mu ani ominia gonorrhea ena adidi ni mu ama afedie jonso kra ho ayede na nemre so obi tena ho ema gonorrhea etete no ebra titi obi ka B2 meshine capsules ewo dwaso obi e wo candidiasis odepua obi ansansan gugu ne bema ana yade mu nyarewa bia no eye titi obi ka B2 mesha ene capsules ena ese obi e no ede awonto bebre no enu achi no titi obi ka herbal center ede titi obi ka garlic bitters and capsules ede abadwaso ne to diabetes ase high blood pressure asthma obi asabi na num e won kakakra menstrual pains ene honam yaw titi obi ka garlic bitters and capsules ene adu american for dia maw o petiti obi ka B2 mesha ene titi obi ka garlic bitters and capsules edodo atwa fo ni kire KNG herba e wo mrum Fredimens herba Danny herba Colinac herba ana healing herba e wa Chemfo new market smart herba wo boase ena Jodas mas e wa konongo owuskobi enso won kokko ana fre 0243 975 628 0243 975 628 titi obi ka herba center enu papa fieni Debiara Dani akwenya ewo homa ye de boaboa ye ho emadachi ene se obema wabofra hye kindergarten ase ne bra no pepepe ama wanya dachi pa we die entwentwe ho na ase ehunim na ye ntwa akwada bia nso nja ma wabofra no hye kindergarten ase ebra wanya mfie 9 ama wanya dachi pa eho na omodaye so ehye ase ma ye ntwa akwada bia nya fa wo ba wanya mfie 9 anamofro wo nipadua mu sintobi eko kindergarten zisia no munya omodachi pa enkai boyi mo de bra ye Ministry of Education Ghana Education Service no mabuafo UNICEF ni USAID ka ho
My dear, yes, sweetie. And then mammy miss out. Oh, Bissam baby. Meaning so dumb a pan. Now, a miss by Panam and one Danam and Como de. Oh, Nina, Meso, the Dicker Pie over there, there would be Mona soap and Mona cream. As yes, Maya Fafan. Ah, may I say, now, maybe the emotion to my answer. Hey, Debbie, maybe show skin fancy. I sacred by show some bang. And what can you say, dear? Many Mona soap, any Mona cream, and every wool. Said the Mona soap. Timmy skin rashes in your crop. Na pump and finipa home. Na mona cream Timmy sap proper on who are. Emma chimney for broom. Emma skin iron and sing as I have boko, sabo fradiano. Oh, does he say the mini jam? Baby, what's some of the mona cream says you know? Maybe hey, mona soap and mona cream. Nane bonso ya dinner busu idea. Any hofeno, Mamma busuamo. Ella Messama Donsa. Omafo here mona soap and mona cream. And Fred at the Herbal Center 020-813-0790 and 024-6595-256. FD ahwehwɛ saa ejedi nkrato yi mu agye atomu sɛ ɛyɛ asuo atware ɔkwan ama ɔkwan atware asuo afai ne ehunu panin wankasa wa bibiduro ayaresɛm wɔne wɔn kasa ato afa ho wɔna wɔn kasa mu abuo enwodwo yade adwenemu haw hepatitis B koko sisi yade ene yade nkaye bi eta saa nyinaa no woduru ba heba center so ya ɛyade ketewa bi edema no woduru hɔ a wɔn fidie huntahunu abrane ya wɔde kyerɛ baabi amfomso no na wɔde ahaban yi saa nkonya no ma anigye ene asomdue etimi aba mira ena wo kaniti asa no na no madamfo afiamanu enya nkwanhia no ɛhɔ ene yɛde ne kɔɔyɛ na ne nkasa mu abusei pain na wɔkɔɔ ne yankyere ene yantwe wɔde ahaban ene to so ba heba center ɛwɔ Kumase atonso agogo hospital na chi hɔ pɛ ubusa akrakra na ɔbɛkyerɛw frɛ wɔn number no ɛwɔ 0244083482 ana 027250012 achemfo ba wonim fam ankasa ahaban kasa wɔte no abebuo mu okay yakoya yaba adehia ha ya 102.9 FM OTEC ɛna afidie no ɛda utie Asem Beba Dabi ɛne dwumadie yi a wotie din na wohwɛ amanfo adwenkyerɛ hodo a wɔn de aba ne bi a yɛ wona na usu ɛwɔ ahoma ne so no kyerɛ sɛ sɔfo Krobea akora na na usu ni o adum kwa ngoma na ene ewiase mu ehu paa o ewurade hu ye mmɔbɔ ewurade nyankopɔn nhyira mo ene da ne da mo nsɛm a etufo na mo de babesom na na Krobea mo nkegyangum KO Ernestome Ventures for Tafoni Road Mazin Zone 8 ena awia yi mensome wa hai na mecha maame afia mansa wo mfa kyansefo na wono mo mfa dwumadie no eni agro ena free my wo page number 2 akyease no kyerɛ sakora ya Yaw Asante ɛyɛsɛ ubenya nyankopɔn asi omati so sɛ wodi wiase ebesi omati so chiame maame adwoa mo ama me page number 2 dwomfo ma ɔno mo mfa mu ni agro ena bohyeba maame 20 aban dunya nkwantafo eno mo kyerɛ sakora Yaw Asante 2020 nso crazy things no a na ekoso na akora Yaw Asante ma menchiaw na menchia abedwafo awiabrɛ mu ene Asem Beba Dabi dwumadie yi asabre yi a ye kasai monso mode som ene awie yi honorable atobra justice assembly member ma adwase kote twumdi ase ene wo kyerɛ sakora Yaw Asante nyankopɔn enhu ye mmɔbɔ na nneɔma esisie afia hyase no ano ɔden da biara da ensɛm wemu oduro ebi ye wuo akwanhyia hodoɔ ene de kyɛn yadwene ene yente ase so na esie na me de mesra ya sofo aye wo Ghana mamu ha sɛ wɔn mo nsɔre nyina na wɔn mo mpaye na wɔn mo nyai nkom hyɛ hu hia no na enye de bɛboa ɛno no okay akora Yaw Asante DJ Wonder menso minie na electrician menso mi ye electrician na enenso mene manuanom bi te sɛ oboyi mane Joshua Kofi wɔn mo nyina wa ha na yabɔ adem ɛwɔ dunya nkwanta ha ya yenso yetio akora Yaw Asante you do all what radio was in fact I really love you introduction keke kura no ekume Evans ɛwɔ askwa ɛno ato sankra wi ya wɔno nso de aba Bible thinker ɛwɔ krono no ɔkyerɛ sakra I greet you ono abedwafo na se wiase nneɔma ɛkɔso no wodwene ho a ya wo nte nneɔma bi ase akora Yaw Asante happy new year I greet you na eto de bia ya na areho kube ya atie ku akwada yi se kube bebo akwada kube enwa ne beku no ensem owiase o
Mrs. Tiwa ni Mr. Boache wɔn mu nso tie mo commander baako pɛ ɛwɔ Ashtown ɛna ɛnawie wato sankra wi na Krobea Chrome hɔfoɔ ayɛ mistake pa adan na amanfoɔ no media nka na nkam susu sɛ nkɔm nyama no adeɛ yɛ wiram sɛ ba yɛ mob attack na police akɔfa tinka ba sanka family ne nso ɛde bɛyɛ study ɛyɛ sɛ ɛnyɛ police nso so saa so ɛmra ne nyaawo why Krobea wiama menkyia wo so sɛkyerɛnie na kunsu domia bra ɛna akora menso me wo ɛyɛ very fantastic and we really love the show nyankopon hyiraw ɛna Masawudu a condition specialist papa no which is akora ya Yaw Asante in fact fantastic job ne de obo na honorable Nana Kwame Asamoah Boateng wono nso se wo tiew ɛne ɛmo nka nkyerɛ no se kuro no ye frɛ ho nkasa nimu ye se ho kwan no wono mo kyerɛ se nyɛ asabi de fancy awugie me ye sure se maka ne se obekɔ hɔ ti kɔyɛ ho adwuma na yensa mema fans ɛwɔ afidie ya so why he will definitely do the action. I tell him if he don't do, Patrio go come there and we see what he do. If you don't see the thing proper, I tell you, we go say something for Radio Top for people to hear. Okay. Enti monso madwen kire bi amode aba ewo normal messages enso eno no. Ya be hwede wo WhatsApp ni bi na ya hwede wo YouTube ni nso so bi. Na yede amamo awiabre mu ewo afidie so na oba de achi amie akra na no awuraba bi ene ne mpana ekɔwewe ewo hotel emma wo kyerɛ sɛ enipa bi ya yesusu sɛ wɔnom ya akromfo edituo ekosi wɔnom so kun oba no be man de ya anya ne ne skani ne ho menim ye kun oba no asɛm ne ba ye raise some questions ewo afidie yi so oba no sɛ posifo fa no oni ni kun ni nyina oba na ɔware papa na oni oba kɔ hotel ma ye kokun sa oba no hotel ho no posifo fa oba ni ni kun no because Nensem misabi ewo hɔ a nesese prosifo ebusa no sesei saa asɛm no ye hwa sɛ ye benya saa abusuafo no ewo ekrodua yi mu ye kurum ha Asem Beba Dabi kurum ha na ye ne wonom akasa ne ebusa nsɛm bi na ɛni na anu ani nansa saa asɛm yi bio asi ya saa asɛm wei confidentiality and serious Patuo and akoduadum ye and wakotwe ɛsɛ fresh kra ɛyɛ fresh na ne fresh ya ɛyɛ no when so ɛyɛ nipa ɔyɛ panyini ye saa nipa yi a yɛ kana sɛmi ɛbɛn panyimfo bi ye wɔn anya nipa no nyɛ saa nka medinidin bɛba na saa nipa yi ɛne awura bi ɛnso kɔ restroom bi hotel bi guest house bi ɛkɔ wewe papa na no asɛm a Patuo aduadua mu akɔhwiahwia ya ne nsa ka kyerɛ sɛ ɔkɔ post station kɔ ka sɛ wɔne ne kabodua no ɛne kɔ saa beaeɛ hɔ sɛ wɔn mo kɔdwodwo wɔn ho na wo pie wo ba ye no na wura na wuda na oi ya ba bia sa asem ya ye kan esi ye no e wo Kumasi adum Asem Beba Dabi aboboba na sane ensam ne ba no we dia ba ye che wone ne yere adutum obi dia ba dia call from above eni pane nam ho body ne she fridge na meba menya call e wa ahoma ne so abi wo ho no papa na ho te sa menua boko very good opanyini ya friend wa ahoma so yi ye ka woni a aye nsantwo dwuma ache e wo Ghana ha oka ho
me radio career mu oboase sabre Shaft FM Kofi Yosin motam e wo Shaft FM sabre ni mu o papa yi me koto no na odi ni dwuma e wo sabia ho na sene ye nwuma di ahodo a yedie no otem no se kai menuan wa pagya yedin na yenso ye beta wachi e ma dwuma die bi adanse better luck for adanse good come from adanse we will support the Adanse team for the Adanse team to rise. Na asenkesie bi asi ya sabre ya ye kasai efunu bi ahye fridge mu emfinhia mienum nie tuya ene funu no ena so hye fridge attention sesie ya ye kasai mokyerefo na dwa se funu no wosore ya wodi light light ya wadi abesi sabre nyina no wono mo je ena asem ne nso akwaye posifo asem posifo nso adi asem na chia no omo twe abusua na efa ha no na abusua ne nso do oje fa ha asem ne ni nyina ne sekrache na wowu ye no wasi dan de ama ne yere abusuafo se wono mo nka ho nti ne funu nka fridge ele oba ne fa na awia yi ye behwe how it go feel come na yemfa nsua de because a member ni bi wo hono mo a wono mo ti asie obeye agapade na embum eye won yire ne won made abusua nka ho saa de na ye ana se ye se be ma ti asie no obeye agapade no obeka se ye me yire ne made abusua nka ho enka ne na ntesa enka ne no se kwabra na ti ase wo ye kokofuo wo ye mefuo wo ye nkafuo wo ka se me yire ne me manfa wei abusua nso mfa wei se si e kamea ye se da lie no ya yira amade na akwaye me yire ne mma eno ne mma na adwompone wo mu tirim no wonya hu se be ma wa ye renko ade a obema adada nkyere because wonim se agapade no eye ono ene ne mma edea enti mema sikafo ewo krom ha ya sebe wonum nam first na nko ho odi sese wonam a no aye tufutufu hwe odi amun study saade no sa asem we ya make amun study esikafo anka wo mukura na wo access to quality health care obehwe na nase atatai wonam a no onam jem ya mane dada nkyene ewo fie na dwene nyina won hye da hunu ne ho ano dada nkyene a yede wo no wo fie no do you know why abusua nka ho ya yewere e de ama oba no ene enkwala no enti se dada free ho sesi ya ema ne boneyefo na ewo mu no obeka se ye mede abedama bam enti ene yete saa adai na dada nkontem abusuani a obesore so do wo se abusuani no court bebam ho no amkwa kofa intensity hwan 19 hwan kwadwo ho lo no omo de bam sa lo we ye ba ye na be abusua na ye na me busa sa asem we sa adai be ma na wo ba wo ware no won you ofriduam he come from tree or he come from somebody under somebody born the person on the tete no no ogugu ni bemam e ma wo de obenya ya wo fa ya wo no ba be wo ye na se nipa na kwa kowu a de onu ogugu ni bemam ma wo be fa di ya wo de wo no kokonya nkwana afiri so a wo wanya ajafade a wo de obete wo ka se wa ye were di ama won ye won firi abusuam. This kind of law, the judges, the court and the Supreme Court should come in and look at the thing proper. And no members sikafon womu wo bahat womu wintam no. That and yari a krum ha eskafo bi ho no enya sam ketwa. So what's the deal? Eskafo bebre wo krum ha womu ni difio. They don't eat home because when him say wo difia ye kuno wade dwonko a ye be man dada nkyene no wadi sasem we ya make amanfo hye amanfo bo make nse amanfo tifie ya wo mo ka ho asem sakrachi yasemi bia na wo kan na abew ede be na besie se enipa dasani ebewu na ye beja ne funu ede ahye mo kyere afe kro ne akire konfinhia mienu ada wo yo hene ya na ede na asie nti aba ne sa menua. Yo, many a Krobea Asante na branch na some de aye Asem Bia a ha dini yi a branch na wawu no sabe wanya wo hene na mbo manso bia ne papa ene ne maame awaja ye ba ye no nti ena ama aba ne sa
Abrantie no yɛfrɛ no Yaw Asare na ofiri Central Region ekura yɛfrɛ Ebuakwa ɔmankasim Pɔtɛmu hɔ Ebuakwa ɛhɔ no ofiri na ɔware ababaawa bi a ɔno nso fi Central Region hɔ na ababaawa no firi ekuro bi yɛfrɛ Atamadi Junction ɛda ofiri elibi na ɛba hɔ a ɛbɛyɛ kwansini bɛyɛ nsia anaa enum na ɔdu hɔ Takrade main road ɛhɔ ɛna saa kuro no so wɔ na abantia no ba ɔboase ɛbɛyɛ galamsey adwuma na galamsey na ɔbɛyɛ no sɛbe na ɔno wɔntu fam na wɔnyɛ hwee na mmom wɔde afidie bi na ɛbaeɛ a na wɔde boa nkɔfoɔ no ma mutumi etu anwea de hohoro so yɛ adeɛ na ɔde saa afidie no baeɛ na fofi anto ata enim de esiiɛ na abante edi firi mu yayaya na nibisa de no ne yɛ adwuma a wɔne ne wɔ afidie no ho no ɛyɛ na danfo no ne yɛ adwuma abante no ama ne ɔde bɔ me ne sɛ ɔmde machine baeɛ no ɔno de abante no frɛ na ɔbaeɛ a ɔboa no adwuma a wɔne ne yɛ kakrakra afi bo na wɔtwe bia na ɔtuma ne bɛyɛ 300 Ghana cedis na wɔtwe na afidie ɔmde yɛ adwuma na bibi ba ho na esi nsuo no mu nti abranteɛ no kɔ akɔyɛ ne yie ɛwɔ nsuo no mu na abranteɛ no wɔamfa ma a ɔde wuyɛ na abranteɛ firi mu no na ɛsɛ sɛ apolisifoɔ bɛhwɛ nti apolisifoɔ bɛma mu no so ɛde ne kɔ ɛyɛ ɔboase mɔso bi a ɛfrɛ Heaven's Gate na ɔmde ne kɔɔyɛ na ɛnoa ne sɛ nka ɔmde ne kɔ no bi a bɛyɛ nansa ne nanan bi no na nka busua tumi abɛyi abranteɛ no de ne kɔ Krobea abranteɛ no hyɛ fridge no mu a afe bosome 9 ɛkɔ bosome 5 ni busuani ma hɔ obi ama hɔ na asɛm yi sɛ de sitie no na ayɛ asɛm yɛ ha adwene nti ne sɛ esu adi akyiri nti mene mɔtwefoɔ no adi nkɔmmɔ na ɔmo ka kyerɛ me sɛ ampa ewie di ndi abranteɛ no na me anim ne kura ni bɔde ne kura deɛ ɔmo tumi de ama ɛmɛ akɔsi a ɔmo bɛma na mmom akɔ sikasɛm afe ɛne bosome bɛyɛ enum asɛ 9 ni no ɔmo sisi a na ɛkɔ bɛyɛ 45 million na 50 million busua obi aso mai na mmom ɛsan sɛ busuani bi ama hɔ ɔmo de efuru tu fridge no ɔmo amfa eduro anka no ɔmo anwɔ ne mpaneɛ na ɔmo de tu fridge no mu straight saa ti sɛ si adagye sɛ ɔmo yi ne ma ebusua mpo a ɛdeda anasɛ de bi saa na ntumi mbɛm ɛsɛ ɔmo maa no so to adaka ne mu anasɛ sie ana straight ne yɛde na ɛkɔ na bibisa ne yere so yɛfɛ no esi kɔm na me ne twi bisa ne sɛ na ɛdeɛ na ɛbaayɛ a nti a saa mmerɛ ne kunu ewu yɛ wate ɛna ɔsi ampa wate na wɔteyɛ no ɛda wɔteyɛ na yɛda a na ɔno so te kaa mu firi Mfante Central Region ɛba sɛ crusade bi ɔsɛ ibi wɔ ɔboase Krobea mu a na ɔte kaa mu a wɔɔba nti ɔte kaa mu na ne kunu adamfo yi a meka sɛ wɔne ne yɛ adwuma no ɔno sɛ Asem Asante na Asante yi frɛ no na ɔbɔ ama wɔka kyerɛ sɛ wate de aba na sɛ na ɔsɛ ɔmeti kaa mu nti mente na mmom ma menkɔdu medu a mɛfrɛ no aka ne yi akyerɛ me nti ɔbɛdu boase a wɔsi firi kaa mu no a mede ɔba crusade na abranteɛ de saa frɛ ne bio ɛyɛ Asante na ɔde amanneɛ bɔ no saa deɛ esi ni o na sɛ fie a no kasa yi wokunu wɔwu ɛwɔ nsuo mu a yɛde yɛ adwuma ma yɛyi na yɛde ne akɔ mmɔkyerɛ ɔba a ne kunu ewuo ɔba crusade nti ɛhɔ naa na ɔsan ɛkɔfo kaa foforɔ ɛsan kɔɔ ne kurom na no na ɔkɔbɔ a abranteɛ busuafo so amanneɛ sɛ asɛm aba ni na asɛm a ɔmo kaa ya ne sɛ na ne nnukura ni wɔn ne maame ne deɛ oni hwɛ ɔbɛka na oni sika ɛna oni hwɛ ɔbɛka sɛ ɔbɛyi abranteɛ no ɛwɔ fridge mu akɔsie no nti hyia ne papa na ne maame no kora sɛ ɔka to ase no sɛ abranteɛ no esi dan ɛde ama ne yere no ɛwɔ ne kurom Atamade Junction hɔ nti ɔbaa no ɛne n'abusuafoɔ nkɔyi firi no mmra na ɔmo yɛnsie no na ɔmo yɛ yie na ɔbaa nso n'abusua kyerɛ sɛ deɛ ɛyɛ ne saa ɛnyɛ yie mo na mo de hyia deɛ kɔyi funu no na yɛ ba bɛsie no
wa bra mo busua mo nka ho dia ene yeso ye ne saa enye ye nti na we na me bopini oba na abema ye wo fi mu ne maame no so kire se amba waka na abrantie no free Krobea na makwara no sa abrantie yi so ena ne papa ene ni ja aware na abrantie ni swa ofi wa okoya no wontwa ne ni mehwe obi a ofie da wonu maame no ne maame wi ya abrantie ne nana wa ama Krobea okora ni nua ba afiri mu wa ama nti nam sa no nti no wonu maame okofa sika wo he wono ne hwe nso me ba ne hwe no o mane no wonte ne nka nti so wu a ni papa ye mo na mane nti e ba se be ko papa no nti etu nipa ama eko aka ho ko papa no ho abranche papa wonu ko fa ne telephone ma ne kura ma ye no o je da bi bebi o de phone kura fra wonya e wo se kura bi ase wo bankasi de chiri no wa ba bi ko so kire se ne ba ne de obeti aka se ya ne se abansie no na ne ba ne de o ni hwe ya obeti aye Omi sha obo tumi aye. OTEC 102.9 FM. Sabeya abansie no. E ba no, e fi se wo free e Krobea no. Wo hu na nimu da. Na e tie de wo ni, wo ma no ka preda. Bibia si ya wo ma. Wo na ni ba ba ka se wo hu no kura na ntie be ko ntie be du wo twa na duenu kura no wo hu ni ba na nimu da. Na ene na se ye se wo free mu a. Wan wo no sika e da wo sika. Wazo ekuya mo ye woni sika obi ko bi sa efuru no ade atoka mu ade ama mfante akoto funda ka be sie no nti aban sie no sie beka na de ya ne se no nti ma prosifo kura e ko fa ama mankasi prosifo ansa na ko papa na wodo kura no e ko fa mankasi ba prosifo aka ho ko maame no ho ansa na maame no e ko tie de ga ni kunu no wo na chefe ye ho hwia enye yi enti se sia no de akosia ne se enti sha ya adwene ho ane se ye be pese se oba de busia no aye awbo so be sia omo so tie se omo so obi di sia de omo tumi nka so mo koyi obi ono ne kunu ti wo koyi na ba be sia wa bra dipa no wabusia okay abi ugina ho ma ye hwa de bi sei bema na busia ye wasare no na busiafo no wo mo kire se botaye bai pa sunti en wonu mu agina wonu mu apufu no e de ahye oba no esikom ne yere no yo wo mo se abranche ne free di krom ho no obi ahu no ni na wi wa ama ni se wi wa ama na o mo sa che so se we si dan de ama oba no ti so si dan de ama oba ne de oba no fa dan nkosi awowa ana wo nkoton mo fa nko yifuru no an na busia fa nko yifuru no mra na wo mo se no ye yi no mo ye mo nya sika na so de besi bufo de se fufuro so si awo anso asika obenya no wasa de akoje dan no ha ade na no ohye ana oba no so tire se dan no nya da yesi yi a woni ne matim ada na pie baako mensa a makohe ye lintel na eduro ye mo so ye nya rehwe ntuma de mepundem obi antim na sida na ode sa dan ekosi awo ana wo koton na ne man so woni aba na ya wi se nkwara enyini a woni wo ma ne ma no jodi kan awo nfiedu nwotwe wo ma ware be nfiedu nwotwe enti ne ma no eye ti omo toatoa so ebi wo du nsia du nine du mienu enwotwe e na miensa enti wo ma ma num na san kwara num e ma miensa e ma mienu me di dai ko ja wa na me koton na omo nyini a ehe na me ne omo beda nti wo so eye za nye ye e na ma ebusia na ate sa wo ye omo tumi ye sa so dia e de omo so omo ma na e matena e fi no na mo tida na abansie no so na opra na wapro ha enti sakrachi ni si dan wo ne yiri krom na won fi abusia bra wo kwa agwantuo mu nti e na abusia na pofunu ndi ahye oba no sa na omo kire ade na no ohye na krachi no adwuma no anu oye no na ye dedi kane anu wo koso ana anu ota akọ e no de kokko wu ye no oba ye no oba be ye sa adwuma na se no wanche ena sa Asem Beba na adwuma wo ya no efidi a wo mo ye nsuo mu adwuma no mo fidi a de po nsuo na mo de ye nyamana nti wono na wo ye sa afidi no ho adwuma ena ono aso de bi ba ye
a wɔde adwuma no de ma wɔn nti ɔbaa deɛ wankyɛ kwa bɛɛ bosom mmiɛnsa na wɔtwe mmiɛnsa na ɔde wuyɛ no na ne wuo no ɛnyɛ strange biribi nim firi sɛ adwuma a wɔyɛ afidie no aho na wɔyɛ adwuma nsuo kuro yi aso na wɔyɛ adwuma na wɔyi ade nsa kaa wɔno deɛ a memfa ne sɛ afei ɛna nkuo bɛnya sika no wadi so dɛ na afei deɛ wakɔ akɔwu prɛko pɛ emu nyɛ ahwiram kakra abew sɛdeɛ teɛ ne sɛ afidie no si nsuo no mu no sɛ fɔɔto ba ho a ɛsɛ sɛ wɔsi nsuo no mu na wɔyɛ nti tam bia na afidie no nsɛe a wɔno so na ɔyɛ expert wɔ saa afidie no ho nti afidie no ɔno mo pɛ bi kora mu nyɛ nti ɔno a na de ne deɛ no afiri mankasi no ho a de baeɛ a na kyɛ sɛ ɛma ne nya adwuma na nadamfo no kora kɔfa ne bae no na wotwe biara ɔtua me sika 300 Ghana cedis na wotwe biara ɔde ma nadamfo no sɛ wɔwo so pɛ didi nti fɔɔto no bae na ɔsi nsuo no mu akɔhwɛ adeɛ no ayɛ sɛdeɛ adeɛ no bɛyɛ no na ɛhɔ no wo sɛ galamsey wotu saa na ɛhɔ no ayɛ adonkodonko ne aforɔ nti yɛn sɛ ɔsii mu mprɛko pɛ na n'adwene ni nso sɛ ɛbɛtumi ayɛ saa nti ɔsii mprɛko pɛ na ɔmeneɛ nti ɛmɛ ɔmo ne bɔ ɔmo sɛ ɔmo nim sɛ bi a wadɔ sukɔ ɛna bi a wɔyɛ afidie no wɔyi biribi wɔ aseɛ saa na ɔsii hɔ saa no aforɔ no hɔ no awura mu asɔ ne mu a ɔntumi mpie nti ebi tɛ no mu sa dabi wɔde ɔkɔyɛ afidie no a wɔnkyɛ saa na ɛna wɔde wɔwura ase a nti yɛnso yɛpɛgya yɛ a yɛtwe na sɛ watɔ ba ha yɛne to hɔ a kagya sɛ ma no so duru a ɛsa deɛ na kyɛ sɛ wɔanu kura a ɛhɔ a na kyɛ sɛ watɔ saa na ɛkɔsiiɛ enti bɔdi no mprempre da so wɔ apolisifoɔ nsɛm a ɛhyɛ mmɔkyere hɔ ɛhyɛ hɔ ɛnɛ ne ne yia ne mmɔkye nɔma koraa wɔ me hɔ ne nɔma nyinaa koraa wɔ hɔ ɛwɔ me hɔ ɛndeɛ ɔbɔ sesie yi a amanfoɔ twa adi bɛtwa loto no nya asɛm ketewa nti ɛndeɛ ɔdeɛ ma ne ngɔ hɔ ansa ma ne ngɔ hɔ enti abusua no deɛ wɔnom hwɛ anim sɛ ɔbaa no ɛna de bɔdi no ɛbɛba saa na teɛ ɔmo sɛ ɔmo deɛ ɔmo deɛ ne sɛ ɔbaa no ne n'abusua ɛkɔmba so a bɔdi no bɛba no ɛndeɛ ɔmo de ba na ɔmo abɛyɛ yie o wɔn bɛyɛ de yie o deɛ ehia sɛ bɔdi no aba na sɛ ɔmo abusua no paa deɛ wɔn bɛyi sika sɛ yɛkɔ tua saa sika bɛyɛ 40 million trade nkoa yɛata daka sɛ yɛnsie no wɔ aboase no sɛ de ne bɛkɔ nso a yɛasa afa kaa na no deɛ wɔma nya deɛ wɔbɛtumi ayɛ saa adwuma no enti aba de sɛ yi a wɔ apolisifoɔ nsɛm yi ɛdeɛ nkɔmmɔ na wo ne wɔnom di ɔmo ka sɛ ɛkɔkɔyɛ sɛ family no amma a deɛ no wɔn bɛyɛ bɔde no sɛ deɛ ayɛ ne sɛ yɛne me ankasa me ne mmɔkyefoɔ no adidi nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛboɔ no menim sɛ sika ɛda so no ɛna bi a ayɛ akɔ so ama abusua no twi wɔ mu ani nti nka wɔn hwɛ no ɔmo so yɛ biribi deɛ ɛdui deɛ ɛyɛ afa no nyinaa ka sɛ funu de mu a 3 years na aban kɔsie na menyi sɛ aban bɛtua mmɔkyere ka nti ɛbɛyɛ a wɔn hwɛ no yɛ no biribi na yɛne abusua no nkasa na ɔmo hwɛ ɔmo sɛ ampa deɛ meka no ɔmo gye tom na mmom sɛ ɔmo bɛyɛ ne saa koraa no a hwan na ɛkɔsie no abusua na ɛbɛgye anaa ɔbaa no na ɛbɛgye nti deɛ apolisifoɔ no adwene a mene deɛ case no ɔno twe nkɔmmɔ no sɛ sɛsia no sɛ ɛba sɛ ɔbaa no koraa no abusua gye atom sɛ ɔmbɛsie tom no a kye sɛ yɛnya bɛrima a wɔwue ne papa no n'ano asɛm ma ɔno agye tom sɛ ampa mepene ɔmo nkɔsie no nti yɛfa adwene sɛ yɛbɛsa akɔ papa no hɔ ɛwɔ yi ebu akɔ hɔ na yɛde apolisifoɔ akɔ na yɛakɔbisa no sɛ obanda bɛ na ɔbaa bɛyi no na mmom n'anim afɔ ɔbɛka no na sɛ ɔno agye tom ɛma apolisifoɔ kyerɛkyerɛ sɛ ampa meba no ne mɛyi no nti obi a ɔwɔ ibiara no wɔnkɔyi no ɔnsie no deɛ a na afei ɛho kwan bɛfa sɛ ɛndeɛ sɛ ne ɔbaa no abusua bɛkasa na sɛ ɔbaa no abusua bɛtumi anaasɛ ɛnyɛ saa so deɛ na kyɛ sɛ sɛ aban na yɛbɛso akyerɛ aban na ɛho kwan bɛfa so a yɛbɛyi no a ne yɛyi no na yɛakɔsie no ɛberɛ a wɔdɔɔ sukɔ wɔ nsuo no mu no hwan nom ɛna de ne kɔhyɛ afirigye mu nadamfo no a wɔde ne yɛ adwuma wɔ hɔ no wɔne wɔbɛyi no nti ɔno ɛna polisifoɔ no baeɛ a ɔdi akyiri a wɔde kɔhyɛ afirigye no mu sɛ krakye de wɔ afidie yɛ a na afidie no yɛ adwuma ɛsɛeɛ no a ɔkɔyɛ a wokɔwu yie yi adɛn na ɛneɛ ɔmo ntɔn saa afidie no na ɔmo mfa nkɔyi no mo Krobea wɔbisa asɛm ɔwɔ sɛ adwuma biara sɛ woyɛ ta a ɛho adwene no wɔ hɔ papaapa ɛnti na OTEC yɛtie mu da bi amanfoɔ tie mu no asɛm a wobisa yi mebisa n'adamfo no bɔɔ no sɛ Asante no a yɛ bɛrima wɔwu n'adamfo no sɛ na Asante efidie no a na mode yɛ adwuma no a owu wɔ ho na mode ne kɔɔ mmɔkyere baeɛ no efidie no wɔ he
wɔsɛ sɛ deɛ asɛm no kɔ yɛ apolisifoɔ baa yɛ ɛbɛfa bɔdi no a wɔmde kɔɔ mɔkye no wɔne yɛde mɔkye efu no kɔɔ mɔkye na wɔfiri hɔ no wɔansa nkɔ baabi wɔn yɛ adwuma no kura bio na ɔkɔɔ ne kurom Asem Beba Dabi nti afidie no ɛka aka hɔ ɛma afidie no sɛ amere pa deɛ me Krobea sɛ ɛka sɛ afidie no si hɔ a menyi sɛ bɛkɔ sɛ afidie no si hɔ na sɛ fi saa amere ayɛ bɛpɛ me nnɛ no afidie no aka wiram hɔ a mene saa amere deɛ nkɔfoɔ tutu no nyinaa kɔ adeɛ wei paa deɛ nadamfo yi nso koraa kwaku ananse story ɛna ɔno nso tuyo ɛno ni asɛm no okay ɛyɛ abe wo deɛ miɛnkɔ so ani akyiri na yɛmmɔnwura abusua no nso side yɛdidi di nkɔmmɔ yi deɛ bɛsi biaa ɛsɛ sɛ yɛsan ba wo nkyɛn biaa no yɛbɛsan ba why okay very good very good atiefoɔ wei ɛyɛ me ankasa me nua abew ɛna yɛate ne nka asɛm wo asie krakye a wɔno ɛfiri mfimfini mantam mu abu akwato mfantema mu na waba bɛwuo ɛwɔ adansema mu mfie mmienu mu kuraa akyi kuraa nie abu akɔ ɛbɛma nkasim ɛna abusua kyerɛ sɛ krakye no wɔsii dan ɛde maa ne yere ne ma ofiri efie kɔ akwantuom wɔn ma ne wɔ bia taku sempo akora da enti ayie ba no wɔnkɔ ne na awu wɔ ama na wɔno a nyame aboa no akɔwu a ne yere nkɔtɔn saa afie na wɔsi yɛ no ɔmfademra ɔbaa ne nso sɛ deɛ krakye ndi gya ano ano no wɔtɔn ɛnyɛ yie enti wɔntɔn ɛna body no aka fridge mu a imprimprin ehyem dwumadie da bia yɛka sɛ ɛyɛ adesua ɛna san so ɛyɛ adekyerɛ obi tu kwan wafa akwantuo mu hɔ ne sɛ ɛhɔ ne nkyi na ya na nipa nkae sɛ kuntunu wɔ hɔ yi sɛ hwan a ɛbɛkɔ ne nkyi na wo nkyi a wobɛkɔ no kwan bɛn na wobɛfa so a wobɛkɔ ɛno ne asɛm no posini na duro no ɛyɛ imboost herbal mixture aduro na aduro ɛyɛ wo number 1 immune system booster ya sabre ya yɛkasa yi agye hini ɛwɔ Ghana ha emprempren ya yɛkasa yi sɛ woyɛ obi a daa wote yaw ɛwɔ nipaduam woyɛ obi a daa ne daa pressure diabetes yadeɛ yi ɛhaw wo liver ne wo kidney ho wanya problem woyɛ obi a wo nsabuo mu wɔ haw paa da bia wayɛ mmerɛ enti woduru mpa so a adabere dwa ɛna abɔ 2 minutes ɛnam yadeɛ bi na ebi akɔfa saa ha wei di aba brana yɛ ma wo imboost herbal mixture police ni na duro no nanom bi oba OTEC femfia ha obenya bi baabi a yɛtɔ ndro wɔ mpɔtamu bi a wodi awuram na kasa wo pɛ imboost herbal mixture ana police ni na duro no obenya bi frɛ police ni no onti bi ase yɛde ne nkasa ɛyɛ 0246 208496 ofra a ɔbɛgye so ɔno ɔbɛkasa ɛna ba herbal center bɛnchamfoɔ wɔno nso nie wɔno na ɛte nyarewa nyinaa kasa hamama nyinaa kasa wɔn na ɛteɛ na ɔse baabi a naano ada mfimpinu ne dunkunu yi yɛbɔɔ n'aba so ɛwɔ ho ɛwɔ Semba Africa Business Excellence Award a ɛkɔɔ soɔ no ɛyɛ obi a ɔhwɛ nompe ɛne nkasɛɛ mu ɛhaw sɛ woyɛ obi a nompe ne nkasɛɛ mu paa na ɛyɛwɔ haw obi wɔ hɔ bi a n'akyiri brɛmo no wanya problem ɛwom ne nsɛm anaa ne nan mu abu ebi a dompe na kɛseani na twia na etwie da bia problem nkoa no nan mu a obi nso wɔ hɔ a ebi a ne dompe na mu abu gyen obi nso ne kotodwe ɛtaa ho no obi nsa ontumi kura nka ntum no asan biem ɔho ise dompe no emu nsɛm ne yɛ bebree o na nipa a wobetumi aboa wo ama dompe mu problem na firi hɔ ɛyɛ ba herbal center sɛ kokoram yadeɛ cancer ɛna edi unya anaasɛ mpo stroke ɛna de wato fam a ɛyɛ ha ɛna sɛ sɛ otutu anama ɔde ba na deɛ ɛwɔ dompe mu koraa wahwɛ na nketenkete yi bi te sɛ nam yadeɛ bi te sɛ abɔdam krakye yi a wapie wɔ Jakobu mpɔtamu yi monkyene mfa ne mmra baa na baa nyɛ ne ho adwuma mfa ma mo ɛtwerɛ yadeɛ yɛfunu mu haw anaa bɛrima a wanya haw wɔ wo mɛnsɛm mu ɛba bɛduru baa herbal center ɛyɛ na de ketewa bi yɛwɔ bea a yɛgye mmaa ne mmarima nyinaa to hɔ ɔho brakuma se atonsu agogo hospital n'akyi pɛɛ ɛne yɛwɔ frɛ yɛn wɔ 0244 083482 ɛna 0272 50
0012 unya fresa meya bafo ye beje so ye no be kasa na de wonte as ye ne akyerem e de amaw afa Donima Steel Complex and the roller steel gate and the automatic garage door onom ne de aba Donima Steel Complex roller steel gate and the automatic garage door no ya the quality and long lasting materials and ye de aye na ne botaye ne say ye de ba besom ye customers enti sabre ya ye ka say ufie ho garage no o warehouse no ano o shop no ano ma yemfa Donima roller steel gate ni bi ana automatic garage door no yemfa bi nto ano mfama wo so fra yen se me ye estimate ana measurement mfama wo a eye free automatic de ende ya yente se de Europe any America ni bi pepepe eye papa ensuo begu so awia bebo so enwe na ache na nkampesa apopọ kromfo ntumi mu eye pa ena tropical na do ano tropical nails eno nso eye nadoa papa sabre ya ye ka say over 20 years nie ena tropical nails ne yaye eye high in quality standard no eye high papa quality nadoa ya wo de bade mu a enkontono emubu basa enti carpenter fo no wono mo tropical nails ne pa oba yaso ye ewo asafo YF junction a ye Ghana Revenue Authority for office no fra yen was 0244 123325 and 0244 461539 unya fresa ahoma we ya Donima for ye beje so ye no be kasa na dia wonti ase ne akyerem afa Dr. Xavier nso nie wona di Xavier Foods no aba aduane a ye de aba Ghana dwa so se emwa na entu diabetes ase kwata kwabo efini paduane mu emfama nie obi wo ho ada biara da enam diabetes yade e ha nti insulin panie eni nroi na wanom wa insulin panie obi tumi wa na to de bi a wote wa na otunko obeda da diabetes yenye yade pawu eye yade fon na aduane a wo bedi a wo benya so mfaso ama wonya wahoto eye Xavier food ya sheda hwehwem na ya giatum sese o ye diabetic patient esichire yade ya wo so na wo pa aduane adi ama diabetes no atuase ade afuru ni paduane mu a eye Xavier food Dr. Xavier enna ode aba frɛ papa no e wo 0555 789698 0555 789698 unya fresh ahoma no a Dr. Xavier obeje so ono be kasa wate ye wonti ase bia no akyerem ede amaw okay awade achi ame wo ho akra me ba den asem no ano ohye pa na sese yi a ye kasa yi ye nsaka maame asabia akua asabia e wa ahoma ne so ono so ono na krachi a ye frɛ ne Yaw Asante ya wafiri mu ya kana asemi no ne maame yankwa ahoma ne so maame asabia aha yi OTEC FM so Kumase ne yewo Ashanti region Asante mam oho te sei OTEC 102.9 FM na abusuafo ni nyina ho ye de wa ya abranti e fa ne Yaw Asante wa yode enu na sese Yaw Asante owe me ba cho ni emra yenyonya akatka asembisi na yeji awar mi wo mukrom no no so on negere o wo krom nti me de wo mukrom nti me de me ni me do awo nti ye obisa negere sese e wo krom e wo efa hin sese ya ye ka sei no ma nkesim o wo abu akwa na ma nkesim krom ana awo ma nkesim ebu akwa okay na wa wo ba no na se ye penachira kwan ya na yiri mom ne emusa no unim ba bi owo tell na me chese ni no go be kum na me ja wala metra me krom o ware so woni o woni yiri krom nti me de woni me nko why na nke be kum na sorry e ba ni se na nko be kum me na ne papa wa awalim wo ekucha ase ana me ba me krom na me free nyama na me ton enti me di me ska to them me ne papa ye dem na me ba yekrom me ko ne ska na yira this kan ira na me bi se me kura na me kunu on me konto kwa ho kan se ne mu yedu nti na wada me bo madia ni se ska na ti kan de ura ma de koma ho
enti ekọ baby ena scan ekọgbọ ya wa esare on ne papa ni na na ma e papa no face ka ya wa scan no face scan ena odi ya dia na papa ya den odidi enti e sa na ya ba ni mu ena say papa on ne ya wa sare we di hanko na mo so ni na di hanko enti ya o sa lo ko school no go to eduru a woduku ntanten de obegume nkwa no mi medi nmawu nyame adawo ma obi be kan ehu nti wa kire na edu ni kitan papa na nti man ka se ndi na dem ka se sa papa ja on mi ja ware ja papa ye na on ye wa cha wo fai na mi ba ro wo betra mi kum nti ya sa no mem on on ka do ma mi po on papa no wo bra nti ko wa lo ba so o ye no wa dia ahe so we ndi ahe se wo ge ntuma san ti o ge ntuma san ti o de ba nsa kwai ijera mi ni mo hwe am ka so wa ware Inti wan kasa de oba de kura no na one ne nye fine. Me be say na mse ko be ku na no pa jama wale ntimi na me na nya fine ntimi ko. Enti me bo ba pa ni pa na be ka ba pa ni gu o ti o so ma na me ma me owo mu. O wi o ti o so ma. Ese ya sare no de ne ho akọ ne papa no meboa. Dada me say ya sare ya me nkwa nko ku me tin nya nya nko ku me tin mo wada te pa wo. Ewa abu akwa kuro dia dan mu. David na mo sami ne wa kusiase ginase ne wa ginase. Na ayi wasa ginase. What is say ya wasare what is wewu oba no what is wewu. Oh da me ma de wewu. Owu ye na how o ye maame how. Na how sami plan go kuma chere me go kuma chere me jame meguo. Eh enti owu ya na how Nabi na mi kwa na mu ya nko na ma me ma me po wa ma na mi ko do o kuma che ngoma so wa yo bo ba da me aya me ba empe ma na mu ba dai won sa tia aha wa chachen ni ya na de ne so go be kum na ya me me tumi na so wewu ana me aha me hey wa u ba ni ma me sa ni obi be ka se wa kra na abo mpa ye se nyankopon nkuni ma wo nta be bi ati na me nyame na te na me nyame dwa ko ye no akowu amara ho da ba se me de o te sa amena ne mene no ta amena na me na so ko gala me se o ya na school de yo ne ma na yere ne ma me oni me se e to be ta o me so pala mbo me di kuma ya wa na wo tanfo ye de na ma me de obewo no wo tanfo na wan fa nche no ade se wo ya we se ne body ne da so she fridge mu da no me say ne papa wo papa na ordinate oba ono oba ti na ba ne yema na ya ade obeku na tina papa ntime nka so na se jama wa bi ka ho na sha ni ene se ni furu no ya se opepia dia 940 million eni akire ka e na abeto ma mi betua ne enkosi oba no wate da me na me ba me ko pa o na ta din po bi ni mu ene ti no wo ba ka te ya na ya infantian ya infantia se oba ukwu gwaro no yo nwa de onu wo gbabusia se wonu aboma busia uwa ema no sieja enya ena no sieja ema no sieja enti mo hwe se ne mma no e na ensie ne won oba no na se wonu wa ya japadina mo onu so onu wa bobra eni so ya ka te mbo ne se ahum mi nya ahum mi ya japadina ko enya waji mi nya ahum nti so ya wa ta wa japadina bo mi anfa mo bi na yen sie ne wi a yen ya se je kwan be fasa what one ye mi ko le style be tia de mi scam a mi be tia na odidi form mi no ye se so kwa mo na mi onya gold anya ye ma wa command Asem Beba Dabi na wo kuru da no mokwa ba na mane ye se akwala da firi mu no e de en wo ka kire mo oba no wi ye wo ka kire ni samna na ni kuru no ye no wade enti ni kuru ma ye no wade ni kuru ba ye no wade ye friends omra na be ma na be no wade also nse krapi mu ma ye nsa ye se ngo na mo se ye nse ntimi tan ngo bi ana se ye first kan command ho dia na be ma ni se ne gere wo ni kuru nti oba ma ye radio tia ne gere ma so ye sia ye ko so be ma ni se ni e ba wo ni kuru mo nti sa se ye ko ba na ma na se ne ya no ko ya de boni de wa ni wade enti sa se ram ni na ono ma me se ne se no china nti aba ngo to ne chini enti no o te ho a wo ye mo nhyew se
oba yaw odo obi man so dada me pa che be ayaya da fa ni ya me sa wo ha da me ne se woni fata nka bo me na menye hu mpo otumi didi na me ka che me se me na afa da ya me se na wo ho a ni woni fata nka bo ne wa bo ba ga me tu ma ju obi mando eye sikano na wonni bi mfa ma yiri funu no ana sa de ode ya wunti na ene umfi kura bio na da ma me se ma me ka me ma minister ha ya wana manko pa mi minister medica ka me kana go do ni da ma fa go stupo se sikano ka wo bi anka de be ba me yi no da me minister ska sa minister mo me na ma fa ban ka te go stupo ba ya na me ya to wo bi a enka de be ba me de yi no nde me sa me na ka de minister ska sa me minister mo ska pa bi yamfa ne se bi a se nyankopon ato nsem wanya bi wo de be ba me yi no na da na nyam go for no to me nsem wa se me ni ma ka cha on okon obefa se obeya ye betin won fa so mi won se no what one na da me minister enem na mo kwa me ba no wi ne ma ye ni wo go su ko me yesa mo anko OTEC 102.9 FM and is say the funu ne de map wa hye ne yere no oh na da ya fanta ma ma we ne sa o enfante fo to mi pop efunu de kya yere na me wa no ko wa ma mi ni mo se ala no me gata ko wala we no ma okay enu asabia OTEC FM Kumasi ya da se why baba Emranti anu munsu nyansa o da bia me kase program ayeye ye e de kirade de suade se wo ya ba ma na se utie dwumadie na wa yo maame bone o mane o maame na nso wo bi dia tutumrika kopempanyimfo o de bra ha ya bedwa to ayen ye ne be kwa akopa ache o de amawo se wutie maame ya de ne babi ana ne ba ne de aye ne ntino oni do se maame e de ma ne ba no na wo sikaira na maame akoba bi nipa ne say ye wo eba ene wo papa ene munim ska ne wo bia na wo akwa aduro se o de ba begu maame nkwan moku no enti se nyame aboa na so loki wo so akwa wu a se ne mpai ba ne mpai bo na aye adwuma sa wo ye bema kai hunu se maame bi na nyimo emema nso awo de tan muntie sa wo nyim bema ne ya o de mumusa ma na wo ma wo mema no ne ya no me maame wo mema me yeruto aso e papa frim oba besia na tete mema tumi dimirika no wo ne mpabo achale watanu adwagye so oba besia wo tete mema nya yize wonyim bema ne bre sa bre kro na amu sa wo bema na nkanka stop off no wo tumi de ne nan no wo de be twoko wo ba no say side and side baby afra ho serum no unse eba no ba ko de serum ena ba ko de searcher enti serum ne searcher ho no no de ne nan na kwakwa ho ngura na mo ko twere science ma mo ntwero ho it is my own dictionary the serum and the searcher no de ne nan na kwakwa enti nurse for ne push ya ma nyina awo bre no tete na ka se chese ye pai ho oye be ma wo ye stubborn eniye yes o be ye stubborn serum and searcher the December Tituobika Herbal Center Tituobika Co capsules aduro wei na se koku na hawo se wunya bi na se onono mo a eboawo ema enepa ekosoma wo eyi koku a abeja asisi yade ayemtim wani so nyina ye owusiwisi waye mre wo mpam ni nyina na yi firi ho ema wunya wa hoto na Tituobika B2 mixture eno de enam yade ho adwuma na eye sa bre enam yade na chewa boso ema obema na fon aho atwikom oba no sabi ahona ye pose nsuo bi na egugu enkabo na iwom ojo nsokure moja nko a Tituobika B2 mixture ene ne capsules ni bi nanom ena Tituobika garlic bitters and capsules no eno de se diabetes asthma high blood pressure ana unipeduam da bia na ye otititi a aduru a uhianie ba bia to nro Ghana ha bia awuram de open on sabeka eya afra yen wo 0243 975628 na yene won kasa afi capital J herbal ointment eye hamama eye nuan hini eye nubra ene akeka bomu ayede aye capital J herbal ointment
sɛ woyɛ obi a wanya honam wani ɛnsansan problem bi aba na nso ɔbɛn kyɛ sɛ wo honam wani problem bi aba ho biara no ɛyɛ capital jail herbal ointment ɛna ahia obi wɔ hɔ a wɔte yaw wɔ ne nipadua mu obi wɔ hɔ ɛyɛ kooko na ɛha no ɔbaa bi wɔ hɔ koraa sɛ bi nsuo bi gu no yɛ nkabɔ ne wom ɛyɛ atibi na fa kɔ ha wate aseɛ waayɛ mtimu haw fa bi dɔbra saawa na fa tua fever ahoɔhyɛ na aba so a fa srasra woyɛ obi a wo nipadua mu taa yɛ otititi fa twetwew na no massage aduro no ɛyɛ capital J herbal ointment aduro wɔ yi a yɛka ho asɛm woba KBN herbal shop ɛdwo dwom hɔ abrosan ne so ebi wɔ hɔ oko Mr J drug store Ashtown ɔbɛ St Anne's Junction no ebi wɔ hɔ Juliponia Pharmacy Tech ɔno nso Trotro Station hɔ ebi wɔ hɔ ɛna akɔ Atonsu S line mama ɔno nso ɛwɔ hɔ ɛna Antenes nkawe panyi ubenya bi wɔ hɔ ɔfa atabempa bɛkɔ Lorry Station hɔ ebi wɔ hɔ na frɛ wɔn ne yɛde capital J herbal ointment yi baayɛ no frɛ wɔn wɔ 0243 96 2274 ɛyɛ paa manfo ɔtɔ nti wo nso pɛ bi natɔ aboagye wa herbal clinic nso ɛwɔ askorema mpoasabi yɛbɛn Pentecost for asɔredan no na aboagye wa herbal clinic for ne yɛdi mfidie ɛyɛ nipadua mu nhwehwɛmu na yɛtu aseɛ ɛnso ɛdi yade wafiri nipadua mu mamo sɛ woyɛ obi a yade abɛkɔ so abu a wakoa ɛnkwa a ɛyɛ abawɔ na wɔpɛ hepatitis yade na ɛhaw prostate mu problem anaasɛ hypertension fibroid o deɛ waka wo yade a ɛma wo na no deɛ da bia wusu ho no na fa bra aboagye wa herbal clinic wate yɛbɛboa wo frɛ yɛn wɔ 0277 765696 deɛ wonte aseɛ no yɛbɛkyerɛm ɔhene ba napaku akɔaba yɛgya ɔpanyi kɛseɛ atiefoɔ yɛn nsa aka super action herbal foɔ ɛwɔ yɛnim ha ɔdaroma ɛna dwoada yɛnim di ahyia yɛayɛ krado ama mo ɛna awie yo ɔpanyi kɛseɛ meda ase ma me san kyerɛ tiefoɔ bim sabre ɛyɛ super action herbal center ɛna onua wote yɛn kan na super action herbal center ɛyɛ adwumaku a ɔbɔ adeɛ no bra nua hini ne nua bra wɔde adom adasa no ɛno ne yafa abɛɛfo kwan so atwetwe saa haban mu nsuo ɛde ayɛ nnuro nwanwaso a onua sɛ ne ne de ka wutie yɛn a bie waso ne nsɛmpa na firi yaso yɛ no wobɛtie ne yie na sɛ yɛde yɛn nsɛm no baa wieyɛ na me nua wo wɔ bi wɔ nipadua no na ampa super action fo yɛsi yɛ nnuro ahodoɔ no ɛtumi tu aseɛ de a deɛ wɔsɔ yɛ asɛ obetu anamɔn na wakɔpɛ saa nupa no bi because ɛyɛ no ɛna bɛboa super action yɛdi super action no onua enkura yɛ kwa nnuro ahodoɔ ɛde abɛdwa maa so no me nua sɛ yɛduro no obi yare ɛnɛ na so ɔkɔtɔ aduro no bi no ɔnom adeɛ bɛkyi no ɔho nsɛnkyerɛnne wei ɛnyɛ sɛ afei na abɛnum aduro no atoa so ansa na wahu sɛ aduro wei menom bɛyɛ sɛ bɔtoro nsi ansa na mahu sɛ ɛbɛboa me aduro no sɛ wonom bi ɛnɛ adeɛ bɛkyi no ɔho nsɛnkyerɛnne ɛno ti na amafoɔ ato yɛ din sɛ super action kyɛ sɛ adwuma a nnuro no ɛyɛ no ɛboro adwene ne ntiaseɛ so onua yɛde aduro frɛ sɛ agenti yɛba mesa abɛdwa maa so na saa aduro frɛ sɛ agenti yɛba mesa yɛde abɛdwa maa so sɛ wotie me na wodidi na wonom nko ade a saa aduro wei wohia bi bro nyabrɛ yi hwɛ ɛnam ahodoɔ a wowieyɛ nsrade nam anuane ahodoɔ ɛkɔntani amaman so cholesterol a wodi kɔɔ nipadua no mu ɛna wobɔ sɛ ɛbɛma obi wɔ hɔ nom a na cholesterol na aba nipadua no no aboro so akyɛn deɛ wɔsɛ nka nipadua no yɛda yi ehia sradeɛ no nso deɛ booboo etu wobɔ sɛ cholesterol ne sradeɛ no adɔɔso wɔ nipadua no mu saa no na enya baabi enya de ɛmfa ne nti no afei ne yɛde atete ne wɔ haw na de bire nipadua no hwɛ ɛnka ne yɛ nananom ɔmo hwɛ ne sɛ amaman adɔɔso wɔ nipadua ɔsi ɔpɛ aduro betumi ayɛ de ayi amaman because yɛ nananom no ɔmo nim de onum sɛ amaman ɛdɔɔso na boro so ɛwɔ nipadua mu a ɛde yarewa ahodoɔ bebree na de bire nipadua no ɛnɛ wonte aseɛ yareɛ bi a wonya ɛyɛ wadwene nta wonte aseɛ wohu baabi a yareɛ no yɛ de efiri bie wasom sɛ cholesterol ayɛ frɛ sɛ amaman ɛne sradeɛ no ɛdɔɔso wɔ nipadua mu a onua ɛde atete bebree na de bire nipadua no hwɛ obi wɔ hɔ nom a wɔtie me na dɛ ɔno ne deɛ no ɛyɛ sɛ ɔwɔ halitosis ɔkasa na nanum ɛyi nka saa nipa wei me nua saa wɔ ha wei ama ɛnɛ ɔntumi nya dɛ ɛnkɔ nipa mu ɔnkɔpɛ agenti yɛbaa mr no bi me nua bi so wɔ hɔ nom amaman no ɛtumi ma ne yam ɛbɔ mu bɛka sɛ bi nsu yɛfrɛ sɛ ɛpo ɛna ɛyɛ dɛ ɛbu asɔɔkye kɔpɛ aduro bi no amama bi tumi bɛsan obi minimu wobɔ ɔbɛkwan ne minimu saa mekamfo aduro ɛde ama wo ɛna me nua bi so wɔ hɔ nom a wo na ankasa amaman na dɔso wɔ ho
bema amani sisima ye mre amani sisima ye kro amani tadua mu so ye mre because entrina sinsa ne bema no amama ye sisisa entri mu nyina akwan etiaba sa moja ntimi nyadai eni afusa ne ye ewa ne bema no amani bema no fon na efon amani bema na ho de na ye dai aba fom compared reference agent ye ba Mr. bi no obi o honoma amama ne srade no esisi ntini mu kwan ohwa na ne nsane ne nan no aye titiriti nipadua no ma ye dududu opagya ne nan kra empagya menua ne timika osia se de bibi ne nam ne nipadua no no eye de be na nam nipadua eye amama na eye saa compared reference agent ye ba Mr. bi no obi so honoma amama hwɛ entiri na edi moja ekwa nanim no amama na sisi ntini mu kwan eti amama moja dodo ntimi nyadai enkwa nani nso wawu sakosi mensa na ebe na so nani so no akoye sakosi mensa ye nipa mienu ena omuba because emoja dodo a wose kwa nani na bie nani no emani hu na de no amama na sisi ntini mu kwan ntino emoja ne ntimi nyadai enko me kanfo agenti ya ba Mr. edi ama enawie ebia wu tie mi menua amama edi wunya pa so wakɔ hospital doctor kwa yitwa ni paduanum wakacha os amama na dos wo ni paduanum no ena di sa wo ha ne atete ne brewa kopa agenti ya ba Mr. Nibin ena obi su wo honum a menua yakoye hwehwema wodo bebre nanso ye hu ade property a etiti ni padua no menua amama timi ya sa ne ma no to anamon opu a wo se wo padua yi adura ya tundi se agenti ya ba Mr. eye sa dowe na so obi wonuma menua sa wonuma ehuru ni paduanum eyi fia wodo srade wodo amama ya wodo eni ni dwumadie bia ewo ni paduanum no eyi ni nyina firi ho ema menua nso ye dai wonya afa hodi etie ne se wotie me na yarwa wodo ye bobo ebi wo ho a wodi etu anam kopa bi amama ikroya na di yare efrese kokoba menua se koko befu obi to na se wo ko hospital ni atwetwam ade ba kopa na ahu eye de eye moja ede be na masa moja eda eye amama onua ba bi so ho no ma otie me or menstrual disorders hwe na fichi ko no se ne busu mesu a na ne seguniti obi ho se ne de ne ye ni dane ama binum po aka kye se bia ni dane de se wonu maduro na se kwa menua ba wo banyim enya no kure because apart from Jesus Christ Mama Mary me hu oba se bia one bem enhia wanyim se ye ni dane na wo hawa enipa na ka se wonu maduro a ebekọ wo banyim oboa oni ani dane ya no aduro se ni dane na menua ba hawa to anamon compared reference agent ya ba Mr. Ebeyi sa ho ne atiti ni nyina dai afiri honum ma me fie number ne entudwa ansa na matwa yenkomo twetwe ne so si ye wie ka se na person ne yedi nkita ho a wo betimi afre wa homatrofo so eye 0245 26 38 38 0245 26 38 38 and 0244 85 6459 0244 85 6459 afa ye de reference agent master P capsules ene ne Mr. Abedama so na enhwem kakra eye super active for ya amye hu se Ghana mamu ha no no ene yare ba kwa etete emema ne mapa no eye bacterial infections ahodo ene obeti obi si wanya gonorrhea sebio amansuo firi ne bema mu ba amansuo firi na se ba amane bema mu ehye no so me kanfo adu reference agent master P ede amao ana obi so ho no ma otiem ene dai wodi ene ye candidiasis anase chlamydia obi ho no ma ne de ene ye syphilis kope adura ya tundi se agent ya ba Mr. Binanom ye nua no ma ne titru obi ho no ma onya candidiasis no onua wakoa entimi nyadai enko na saa yare we no se ebesua wo so amenua na ehun susanso no ano odin ye pa be ma betimi ama be ma no sebio na ho odin akofom apart from so be ma na ho odin be kofom no etimi ma me ye hun suo ne yedai agene eti be ma bi ho no ne na yira tena be semfia aduonu nie awo ode awo bi ntimi nyadai empiem abribia ne de ho ha no akɔhye eye ema no obua se saa yare we ebia ba so na menua ye kwankro wo so a bema na betimi ama ho suo agene wanhwe awu wiase no awo ode awo nya se de so be dai obawu bida to anamon kopa adura ya tundi sede agenti master P ana ayo oba so na wutie me na nso saa ohawe na ebia ba so wakoa enkwa menua ba nso saa ebetimi asiwa won ho kwan etu so betu anamon na akopa adura ya tundi sede agenti master P obi so ho no mo saa yare eba na so no onua ho na sede bibi ni nam ne ho emmoa bi ti se nkukodwe ene nam ne ho no adura me kanfo ma
betimi ayi sa wo ho nyina free wo no dry to this agent masterpiece sa yarewa we no eba dodo na so a ema ne immune system ne nkwamwa na akutia yare no na ho odin ba fam etubo se nipa bibre ho no ma o manya gonorrhea bi obi anya syphilis candidiasis anase yare wo ahodo enam yare ahodo no wanya bi wako antimi nyadai enko because enkwamwa na akutia yare na ewo se bua na yare no so no maduro na etu ase no enkwamwa na akasa yare no ama na no ayedai ayemre etubo se yare no eba ni pedie no na aka make am for reference agent masterpiece ediama yeni aso ni akofed reference Messiah ointment the good old Messiah ointment onua awoya abase so do pepa na tutu say ye wachiri kase wachiri bramo otu asintini and obi won ma wanya nkwansia ache eno ho a wotinka so no pem tutu ma onsanka adura ya to ndi sede Messiah ointment obi won ma hututu won so onua awoyi ba se no abribia na ne saguniti make afo sedro we ediama ebia ye adwumaden enya abribia na wo so no painkiller because painkillers dudu bebrebe no eno so one side effect edebe bro they can for dry to this day Messiah ointment so no numa dro we bi na de kun esra menua eyawa hodo abani paduam a wako enkoda no ebetu ase am wanya fa hodie me de number ne betu da na mom se wo yare diabetes na pese within 6 months no ye tu ase ma ye dro we be se so beje ba ko na akonom for first month na enyo bi na be ka cho se sambra because symptoms like diabetes no eba ye no hu se obi won ma eba sa wontimi na ema wo fon oju so bebreni ade ni nyina no within 1 month no symptoms no ebejai na ejai na ntia se ko edro no onum no for 6 months repair with damaged pancreas na etimi produce insulin no repair no na etimi adai a produce enough insulin eti bra ye be ma se edro bi ye number no mi si so dia ma obiem 0245 26 38 0245 26 38 38 and 0244 85 64 59 0244 85 64 59 don't go see abekono on sabeka yemro ni bi. Very good. Atiefo we eye super action for ena ewiabremu ye ne wono mo akasa ansa ne wono mbekasa no na asemu a esie krachi a wafrifie na wabewuo na busua se ne yire na emfa body mra wa she fridge him for the past 2 years but shenen so se sa asemi ne yire na damfo no onu mu nyina wo bika e wo sa asemi mu ene ya ye first half but the china second half beba akwada wo maame awowo ubenya bie woni oyiri bedie woni o girlfriend bedie na wonfi wo maame munhwe ni yo say yenya bi de my side chicks yenya bi de my laptops yen girlfriends but how much do we spend on our mothers yenya bi show pajama streaking na we abai what dey her politics for woman for manuntum ebi ashishi obi ato pajamas ye ebi ato honorable kanda pay ebi shishi obi ato politics foi ebi shisha wonto we spend our money on you to showcase pajamas on video call oba there tobo baba jabotre oba o there kusa family wale akra me da say yenchia yetiefo nyina asofo yebo akra sabe utie dindede nana ensem wo asem a ye kan papa na ebre no eni ya fanti ye be hwe na apapo ne na apapo nana asem ye ko gensti obi a ema ene meme nyina ohun se Krobea Asante kotoko se enipa wo hwe wonye tope ene afana saase de oba bi enya bema e wa ne se kimo a na wafa ne se na japade na wafa ne saase de asa bema ne de sebe mpraduasa ya ngono onfre busuemu won de ye bone ni friduem na woba no de wakai se wono de wo maame ne papa odidie no amu biedie ye musa se ma dodo sen na ebusa wono mu kunu se afesun ye watontoma ade akwa wo maame watontoma ade akoma papa busumi sun ye wa ma na wo maame ana se wa ma na wo papa asem bisa e ma dodo sen e na bisa wono mu kunu no mo esa e me ma nso Jesus ye die omu pa be menya wale se kimu a na ne wura fi se sebe mpraduasa ya funu bi na wo no
ɛnofoɔ bi ɛna ɔnom ano wɔnim sɛ papa bi na sɔre anadwobrɛ ɛsiri pɛ ɛwɔ no a ne sunsum te ne mu a enti sɛ biribi yɛ no ano wɔteɛ mu sɛ ɛgyei ne wura fi sɛ sunsum bi ɛna tene soɔ ɛhɔ nyinaa no ɛnsɛm ɛwɔ hɔ nana enti bere bi a wobɛtena aseɛ na wo deɛ wo se waware nti wato abusua nyinaa aguo no wagwa koraa kai sɛ yɛwo wo wiae wotena ase wo wiae wo nante ansa na wobɛdi mfie du nwɔtwe abɛyɛ nipa sɛnea wodi wo ho so sɛnea Ghana mmarateɛ no na busa sɛ efiri ada yɛ wo wakɔpem mfie du nwɔtwe no ɛhe na wotena ayɛ a ɛna deɛ wanya baabi te a wo se ɛhɔ no nko a na ofiri baeɛ no na ma me fancy a nyambo akina ɛbrɛ wum no ensɛm mpa mate ɛnɛ yɛ part 1 but ɛkyina part 2 bɛba fakyɛ me ɛnɛ nkurɔfoɔ na ama shadow na yɛ biribi ɛwɔ hɔ udi de kwadwaagye wone wo maayo a mowɔ the blood of Jesus tailor shop ɛwɔ adwo so opposite fire service no awia yi kwadwaagye yɛkyea wo ɛna twins ata of twins aluminium ɛbohyɛn nso awia yi yɛma waha na ke adu crucial ke adu champion ke adu awia bere mu yɛkyea wo deɛ akɔso yi mu nyinaa kyi no deɛ sɛ sɛ yɛhwɛ ɛne sɛ yɛfa yɛ ho adwen medin de Krobea Nana Yaw Asante ɔgye amannie apɛsɛmaka na nie na yɛhyia sɛ yie no na waka yɛ ahyɛ ne nso sɛ dwumadi a yɛdie yi ɛyɛ Asem Beba Dabi yɛde asi yɛsɔre ama dwaberem ɛnso aba abɛtoa so Jataba Apostle Grace Boaten akoko chinso anu nyina ta akyire ɛma yɛbɛsomo ame ya adu mo kyina ebisia mo fa nkyɛ me part 2 no ɛbɛba kyina mankan wadwen kyira fa kyɛ me dwaberem is up next